Siedo abra papa yi wawie eye emranim suku ewo my Ghana mu na wasum ye kakra no ama baba ye district magistrate eye court wo ewo 1979 no emu wo osum ya ene de ne ba circuit court na for high court supervising high court judge eho nyina wo bo adwuma 1999 enaja ye to ne dibremu ye de ne court of appeal eho nso okokodi emfie enum ewo honom ansa na wo sa ekwakoye high justice ewo high court of appeal honom sa naja ye to aso piapia no ko nanima okoye judge ewo supreme court of my Ghana yen court ekese enti hono na 2020 wode ne dwumadie nyina eba awiye a wo manija ne kwan amamere ne amane ekwa so se wababa sumti ububu efiti bre free bench ho ba ye no a na se wo ye twam emfie aduanan ene eye akire na enne anopai na ababeto edwase na ne ho edodo ne kakra enti anumu no na watoa nananom ewo ense do na brichie kese a abọ ebusua ene wo man nyina ye ma ye ho yakọ ye ko awutu breku mansini mu na eho na opanyini ba kwa wono wodi ne djuma ewo NDC amanyoko ni mokasa de ma wono ma waje din yie ewo ho pa Cassius Otu Labi ana ye frɛ no sabre ye kasa wodin sensem wa posifo nsem ya wo kyerɛ sɛ asam no kra kopie ma wo court a yedi na kosie adamampuna chi ya September bosume wom ya ne da etoso edunsia wonom besade na bepie atemu odwa no anim na ne bɔne ne sɛn ɛna empanyinfo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ya wo tu franka edema MPP amanyoko nda kopre omampanyina konwa ɛwɔ afiyi mu obra omangana ye kɔ abato kase so no nimfo nyina hodo ne bana billboard ene de tata dan ho nyina opanyini ohunu na se nipa bi ahwe na wan na wawai enya no nko a yugina he ono otu emra ono ekuta franka wo MPP amanyoko ni dim eja kopre mra hye badwa konwa ewo afia batuo mu ono nso eye drip machines aban we de baaye no posters ahodo obobo ho wa ni nyina enne kan ho bia mpanyifo yi aposifo amane de nkopie mu ye ne namu akopie mu ewo court a ya hye se September bosum de toso edunsia no yen sanfa ne mepia temu odwa no anim na Jacob Kubi eye nsentweni a wasem yi entoaso Zala abuti sete epita any John Dramani Mahama o poster na mo de ko farm ho nda mo de ko farm ho sa no na MPP for no ekotete eye poster no e di free eye machine no na o so say so tete dia ene say ntia na o so mo kotete eye honorable using any o man peni abedieche e dia e di free ho e ko ba ne sa no e detention ba ha pa yi ene on be pie mu e wo court ye be pie mu wo court ha say no na se na ade ne koye no Mrs. enya se nkuma o we nkofo aba we nkofo so abegu ho nda aye nda ko ba ne san we di ni lawyer ba we tu di ni lawyer ba e no mbe gina adakem na nkofo ye de omo be pie mu e wo court ha say no NDC amanyoko no enipa omo de ne ba ye Cassius Otu Labi we di 37 years onu na NDC communication officer onu wo ewutu senya we say nipa otosu yenu su di Robert any Robert no so 37 years ofofro oka hu so edi numo onu so edi 41 years onu so yedi no ebegina court na abra otemuefo no edi kasa no na o kire mu se asem ni afansa aba enti no Krobea ye form nkotu mu ewutu breku police akate na Monday ni ensa mfa omombra na ekoba ne sa no lawyers na no mugine mu edema NDC amanyoko no kire mu se temuefo we de yesrew afenu mienu na we atiti we de na we su atiti we de Krobea anka ye be se so be mo mu bro no omo akọ na Monday no ya saba ne asa abetena se sanse omo nyina no omo ye enuanom eni ebusiafo eni ayetie ye nsentweni Jacob Kubi futu ni the video bi eto so de asie ye no bia na akoso NDC ni MPP e de aboani ni nya ne se NDC parliamentary candidate wo eye afutu na billboard a wode asi honom no municipal chief executive honom Alhaji Kasim akwakofa eye emrantie bi ma umakwakotu eye billboard no na adan a wase esikwa ho
abra sa dwumadie no ekoso no NDC fo no bai say enya de omo so ebepene ama dwumadie no atumi akoso saase ebetu billboard no wo mo hu ne say eyamanwesam na honorable de awuramu a wotutu parliamentary candidate no ne billboards edi agufo busua momra Facebook no so na momra emamehwe yewra James Kofi Anan wono ye NDC parliamentary candidate ewo eye efutu ne billboard a esi kwa ho no na MC akwafa amanfo se wo mo emametu aden a wo so mo amfa NCE enti edebasabase ya babeto NDC ene MPP amanekuo no wo mo entem ewo ho sanse boys no mo so mo mpene no mo hu se ya amanyasam ene se ba bi esi no esi obi anim ewo eye ekwan no eho election 2024 Ghana ebeye de o say ebi akosi DC na fu wo ebi asana we de emenkwan kasia bono asi na yeso so yemfa nka bontwom tew Menshia South MPP parliamentary candidate osi na me aduma kwasi adam sambako health work bi ti wodi t-shirt ababegu oteka famfia ha yesra mo MPP supporters na mo wo Menshia South no health work no ma de se mo beko no mu t-shirt no honorable de ababegu fia ha enti mo mra na mo ma mefa mo ade emfiri ha why yesra mo a mo ma meje na mo tumi fa nko health work no afi hima ama afi ye mene abrewaba Kofi Chumesi apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hyper Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E was say immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomra no sa. Achakura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi plasmox and Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu yenu kan o pharmacies na herbal shop FDA age edweden krato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akura die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene tre wa nguma bia. Owa crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owa science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine so. Owa nina bi. English nom ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. NB, na GS, ane naka, and so am approval into a batter bia koto bi maneba. Hey, and na say we die. So ko be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura die. What table no say hwi. Wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a. Etufo nko aputu aja station ho a. Enkran dance mine. First stop. Any o mo ba bia ye tonto books bia. For 0243 299938. And a 0540-755-465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hyper Plus mixture. Pavi Plasmox Hyper Plus mixer to malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hyper Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Abusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hyper Plus husband. Ye de wa Hyper Plus husband and ye wo so wo ye Hyper Plus wife na abo no. Hyper Plus mixer magie duro di pa. Pavi Plasmox and Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hyper Plus mixer mapobodra mapa. FDA age edweden krato yatum. Abusia panyin
abusunya semi baby sa osena na bayi ni mfidie ben ye de bebo wase adwa ha ho Achilles Rentals impo na eba aha won obebo wo na aseye no ase no a wo mfidie mu dedede no wala na tie Achilles Rentals die krobo had woni seso sa wo ya yie wedding aponto bia na wo hia sound system live band mattresses canopies nkonya chillers me chade korade a wo de wonsuo no nsa beguma anyo kwasi broni kapati etiatia so ibia obenya bia ma ebio sa wo topuna wo hye bibi sa dan na wa decorate mu ene air condition ni nkonya yi na etisim enti sensuo to awia bo momfa ho kra Achilles niema ni nyina so ye foforo nkoa kwasi broni nsa no na eba ni nsuo ne nsanso oh stretch the kra mame Achilles sign wo nsa ice cubes any nsuo a sa wo ye yie wo to pro bia na pese brand mawa mechira se wo de wo mfonini ene wa twerede ye betaratare ho a obaye ne sa pepepe hwehwe wa kira kwan wo boshan wo ben central mosque ho a atonsonso wo behu won ba bia presby asoda no pe bibia ni afre won 05036789113 Achilles Rentals baby a ubenya ne papa F4 arentie setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti. Quantum Pon Mo Sir Orni Marika FM Okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa piao Adia o mentimi amfa ceiling fan mempa na cupboard ameno so aduane na me fridge aduane na ni mu do mentimi amfa Oni akrosika amakoje, me sika ama CV, me laptop, me phones, me flash screen e tare down ho. Ase na afide mi nsu ba na ni so ba. Ni so tene sa, aduane amakoto kinka ma me to ba me, na me de so. Na la manda na de chen, nti na me so na papa me ba hantem. Na de no kole, senka me nya duru kan ka me no. Efri se nipa ni sika ni mo du 175 million. Ameko ye we na manya oso ai bia 100,000 balance kitingiti bia be menya oso ai 100,000 so se ko ka chini pa ne se sika na yela mawu ono kwa de nko bachi me mo ono kwa de olade ana me ka kire me ma me se anyu me ko ma me ko ka kire se no fam sika o se ni no o kwa bana anya hwe nyambe ye enti nyambe be ye no me yanko po diskan be blame ovie eni pa ne be chi me a me dai o ma sisa me sika ni na for almost starting Christmas last year me say me scam 2,000 for that. It's one year rough. Scam CV. Na 3,000. I'm friend me say me banner arena me sending it 200 cedis. Na get no cause oh, I don't have money 500 na. And I'm say we nya about Christmas be so. Obesa friend me say aplan atari we nti o manage. Na come first can you plan sending no. I don't see me apply guys say hey father I dey papa na hear me no. Minim de maye no. Enipa na mo fa de no. Omo bel me no. Police ni ka kire me say omode me be share police station ho no ofa akiri ko kwa homa ko bisebisai e mo ka kire ne say nipa na owi ade no odwane ne omba abiem police for minim se training no asotro ne se da kire omode a omu yi ne se pure water omu ya dey omu yi asotro se pure water e ba one by one we bom na we bom na oh father me nya hwe me ka me nya hwe no kwa de masem police for ne ya dey omu bo me father no kwa na me ka omu bo me me ka me yiri bi ga to na kire no o shegu mani me pray no after no so that you are me dala ta ko eduma eti me ba no na me me penku ka trasra eti me bia ku no so a don so ko ana me ya don so ku enku ni asembe on ka no kura wate nya na me to me nku ana me desra OTEC 102.9 wa don so ku ni na die nti no odun so gu hunkum ni na wo ye dan na hu se dun so de wonku ni na to so apart to so kunkuma ti wada ma hunya hu se to so enti wo hua na wo hu ye me ya me de fa na ni mo me ti bi de fa na ni wasra wo yire jonso osre yaw
be fananim. That don't stand on their friend call. The Sama with Sika said 35 million. Don't go into my house to stay again. So take the 35 million to hire another. You chop that money, you're going to still stay in my house. I don't care because of my babies. Stay. But you don't like me in the house. Me house or now the my terms over here they will fear if you are the upper my happy who are home me time. They say I don't care. Talk to me. The problem in I am my own yakonya oba abonte oba me ebola even a kropon e betena area ba kwa yete of a mami ensa me donyame oba mo fa echire we na oto hosa no oboa no ho be fu obi a area obi am pe na asem tro na otwa me mentro me obi ontimi nkyere me odia me girlfriend me nware biem what dey we ebi a open fa ko medi what this can you know me the plot sika sasika nyina wadi nyina yi amedi wana de because komba bia ni sasisa we onu adwane na wafa dwane onu ade achi na wasa kohwegu we ondi dwane ade achi so ondi surplus you ready me chese onu adwane na ade achi ya na wakohwe na wano foforo obeba ye ni nsem odijan ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me di sika no ya prema nsem papa we na otu one watete me ni ne busuafo nyina se me na busuafo nyina yenye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne yan wale ne wale china na asa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa e be nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo nanu oto ho ha obukwa ko no edrewu ase papa ya o kasa na nimi samenya papa no hwemi a oto se menya enya wo de wo be ka no na busuafo no samenya omno a omo be kire be se jai yer no ya wo na wo me bro jira ma ya e from first day me bra no ko school e tanoso me ne ko campus me bra no so ka sha me chen sister be ma wanya 40 years a won wale o ye problem wo so enware no de bia me kan sem we me bra no hu an ohun de wo e ba ni papa pa ni o asem na ye ka ni say ya ka ni say no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina na say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ene wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa and dance for ho won kan ko mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa ensa nyina ka wo oboa la asagu ha ma me ne ba he no oni igbe 220 cities o na ma me ne de ma me yire o 20 cities 20 cities wa pa do nyame ka ko no to ne say man to ko father me say adance for me kasagu ha wa suro we ya won suro ni bia una we mpoponi ni ka be tie bachiru bia me pesa me kire on say bre wo ho ase me mpega me mu o na ade e wo me say free me call abram bashiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years the booster papa say ne say ne madie bashiru manya sika Tenase. Wa hiti dia ni epia bonten na kɔ na mfrɛ manyunu mfa ho ojo ano aba ile jatabiribo jatabiribo aja yenu na para yenu buena ja 102.9 FM buena wa bravo mo Otek 102.9 FM para yenu nase musubi na kaya minyami be ye fi musuyimo Otek 102.9 FM buena wa bravo mo nyami yenu na wampara yenya peuna Otek 102.9 FM na kaya minyami beye fraro woyimo Asem Beba Dabi buena jawa se buena Asem Beba Dabi Otek 102.9 FM yenu na wampara yenya peuna wayine ya jawo akin kanwe ya jawo Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o akin ka babu smiasie Asem Beba Dabi onyame sunsumo ye beka ya ho eno na sawa 102.9 FM sawa ma
Yeah, Dad will my pemo, that's it. Yeah, Papa will my pemo. And then Uncle Bonnie will my pemo. Yeah, Dad will my pemo, that's it. And then young Radia, watch us with my pemo. Oduman Kumanyame, what's I? Okay, and every Oduman Kumanyame, a ye and come with ding. Awiai odoman kuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye ne yifiada ene ye bosome nkonoi ne da etoso dumiensa emfimpinu ne aduonu nan mu ene yewi awiai yama yenho ye ahyiehia yama yenho aha yama yenho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie awiei yasan hie bio nene de ye de adesuane ade kire dwumadie na eba abesom dwumadie yi se ye hia se yi a asem krope ne yeka ye se ye desuade ebrekro na amu ne ye de kire ye ho nso ade enti na awiei a ye hia se yi ye ba besuade na afei ya kire ye ho nso ade ewa afidikase yi so na awiei dwumadie a ye die kai na hye ne nso say yen social media platforms ahodo no dwumadie no twagu ye stream live na de obeye ne se wo join ni show no a wadaroma wadwenkyire bia a wo no wo de beto ho ama yen se wo de to ho a ba bia udi free a wo de ba no na wo de aka ho bi wadama na wo de ato ho ama yen na yaje na yakan ewa afidie so e de ama wo awie ko Facebook ne so na hwehwe otek 102.9 FM uko Facebook ne so a awie adwumadie no edemu live ya ye stream show no ho afei ko YouTube ne nso so hwehwe otek 102.9 FM honso sabre dwumadie no edemu live ye stream show no enso ho awie adwenkyire bia a wo no wadama se wuwura ho a de obeye ni o de beto ho na wo de to ho no ba bia wo de free a wo de ba nfaka ho enawie ye wo Be Love Radio for onum wo Spain abutimani mu enemu a mo monitor show no all the way from Spain nyankopon hyiramo ontomo nkwandam na wontutumu anamon so mfansie ena ye wo GN Radio ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio onum nyina nso wo UK enawie UK fo a mo nso mutie ye na mo hwe ye nyankopon hyiramo na wontutumu nso anamon mfansie ena Denmark fo hwe ye itie ye e wo Dache Hima Radio ne nso so ye wo Kings Radio e wo ni TV ene ne FM ne nso so wo Paris France buchimani mu ena Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America ena wie wonom nso abadem abiebiem ye adwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante awiei oji aman majimadwa apesemakana nanie matnase awiei Krobea jata mema metiefo mahwefo madofo ne matamfo nyina ye hyiehia oba de echi am ye hia ya ejakra umpom te say nyankopon adom me ho ye pa kra na nso so awurade nyankopon na dom nso nti menso me ho den ye de nyankopon ase enawiei ye hia se ye ba besom sa ene ye fiada sa pepe se duru fiada se yi a ensam ahodo a ya na egu bema ne so no ya na edoso na enawiei ye wonsam nsonka ensam wo ho ye beka nsem sa enawiei ye wonsam bebre so a
yɛde bɛto yɛtiefoɔ anim saa pepepepe yɛbɛsua deɛ asan kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛnɛ yɛ fiada saa ɛduru fiada sɛ yɛayɛ na bɛma ne so ɔhye bɛma ne so ɔhye nana kwasi akyampa ho te sɛ papa adom ɔde akyɛ sɛ ne fie ɛne fie thank God it's Friday ɛnya adwo na mɛma na akora mehu sɛ ɔmo maame a na mpapa firi ɔmo taa yɛ tuntumaa bu ɔnom afe ɔbɔ pɛ sɛ wɔyɛ tuntum na asɛ ɔyɛ ayɛ tuntum na kyɛ kedi na ɔtwe da wie dabi menkasa ɛne yɛnka ne saa yɛnyɛ yie funda so hyɛ fridge ti saa berɛ nyina ɔbɛtumi ayɛ tuntum afe saa mom ɔbɔ your tuntum is vetted and approved by me. Masaya here. Thank you, sir. Thank you. Your become seems to tuntum kwase bia. Catch and say it's approved. Yasaya Medase. Say time nen so yaso. Echina na otwimi enu pepepe. Echina na otwimi enu. Na otwimi enu sabre na che say. Echina na otwimi enu. Sabre na che say ona kwa. Echina na otwimi enu. Pepepe. Okay. Monikasa ewie adofo ye ba besom odifo kofi nkwantabisa ono nso firi Kumasi Kenya asebo sore waba yanim ha ya enawie ye nyina na ye ba besom na enadai enkomo a ye bedie no de mede hyase na me pese me ka kire wo ene no kora wonim eye ntora ebia obi ne ka kire wo de wo frɛ ne no korɛ ne no ɛyɛ ntora ebia enra de obɛka kyerɛ wo no wamusam nti ɛno wafa ne sɛ ɛno yɛ no korɛ enti sɛ obi ka asɛm kyerɛ wo a emfiti prɛko pa nyinni na obi no korɛ ne de waka kyerɛ wo sɛ ɛno ne no korɛ no ɛyɛ ntora ebia obi ɛne ka kyerɛ wo ubisa ha ɛyɛ bisa ha ɔba de yɛhyia ya eja akra ye na nyame ase na ye nche ye tiefo nyina wasem eye tie na enso so emu na edu on se uni obi din komo o so we yampa eye no kure trodo wo se wane ka kire wo se na Krobea ne ka kire me na Krobea ne ka kire me nti wo se ye no kure enso ebia na Krobea asem na wo ka no o ka kire wo na ugina so de kasa no ebia na champo na Krobea asem na nya no kure wei ena enam so ema niema bebre ekoso a yetimi twa asem tuo epam atade e de hye obi yesi misusu se ena di bedru sei enti ebia asem aye ken na Krobea susu se obo ade akia me aye bibi atiseye ena okoka kire na champo se misusu se na obo ade akia me aye sei ebra na champion so ka no onka se Krobea se osusu se o se Krobea se obo ade akia me aye sei ne side nti no na ama asem de obi susuo ese ebia ebetumi abasa no anante abeduru se eye no kora obi no gina ho adidi adanse agi ho atinye se ane eye no kora ansa na obehu se enye no kora no ye se o trezi eye den Krobea ne kan ye o kan ne sei afedo be wiase no na ye misusu se nso ya adwenkyere ebetimi aye saa ebi so ane nte saa na enso so efiri se misusu se ene ye se no ebe wiase no na abeya asem na ho ama ye ka agu obi hu fin den ama ebi mpo anase kan atwen anase etuo ato enti firi na cross oni obi di nkomo na o ka bibia yesusu gidi na fa gina so eka asem if said you walk aten the walk baten the ogina wono de ne aten trodo it is asem na ensi wanim na obi na eka kire wo a eya adwen ho mienu na wo kan so afasi so say yes akra me da se menso me da se oba de achia me nie adofo enawie Yusuf Islam achibonka ono wo Bahrain o se nana ya Krobea Asante ene yefiada ma yensre Allah ni nshira ene na ho bambo se enkamo ewie ejapoma mehu se maame onso aba ahoma ne so o se akra Krobea kwa da so dwena se konkoma store aha ne yenso yewo na nana ewie die ye nyina ye hia ma ye ho aha
na yɛnsrɛ nyankopɔn sɛ ɔmblesse yɛ weekends no ɛmfama yɛn kwakunya bi Mr. and Mrs. JB Mankranso mahu sɛ mo nso mawura mu ɛna wiamu a mutie yɛ ɔmankranso nyinaa no yɛma mu nyinaa nso aha yɛma mo akɔ aba ɛne ɛkyeakyea mo nso Frank Naro himself Frank mahu sɛ ɛna wie wo nso mfensi adankwa ame ɛna wie adankwa ame fo mo nso maba bɛwura mu nyankopɔn nhyira mo bra kwaku Stanley CEO ma Perry J's Fashion ɛna Perry J fo kunsu na mo nso wo ɛna wie ɛbɔ mo aba so wate ɛne mo adwuma pa ne mo adwuma de a mo nso mo bɔ edema amagana Samitu Isifu ose Krobea 1 ɛna wie Empress 1 onso me mo aha misire nyankopɔn nhyira de ma o Maxiamo a ɛna mahu sɛ onso abewuram all the way from Asante Bekwai Maxi ɛna wie onso o bɔdwuma na nyankopɔn nso entutu won so anamo emfa ensi ose Krobea ɛna wie mi nso mitio yɛda ase Aziba Michael ose akora Krobea mi nso mi wo mfensi ɛna mfensi fo nyankopɔn nhyira mo munyimu tu ose Krobea God bless you ɛna wie won sɛmo a ode ma yɛn afutu sɛmo a wode ba sɛne ewusiesie nsɛm fa ɛwɔ afidie so no nana emianigye ntifaro ose akora Krobea ma ha ɛna wie yɛn so yɛka ho ntifaro nie nyankopɔn nhyira Francis Mensa ɛna ose akora Krobea ɛna yɛ ma woda o please wish me Francis Mensa ɛna wie yɛsrɛ nyankopɔn nhyira yɛsrɛ na ho bambɔ ne nkwa husan sɛ enkan happy birthday to you Francis nyankopɔn nhyira Yaya Mohammed enso abaso no ose akora Krobea ɛna Ashtown ha na menso me wo na me hokani suweba na na chia ne ma me wate nyankopɔn nhyira mo pa ɛna wie sie ne mu hia wɔ afidie so sɛ ya na yɛn so yɛ ho atɔ yɛn Jeff Kofi Amankwa boy spirit ɛna solo ɔno nyinaa so ɔpankro no market shoemakers fo ni wo ɛna ɔse akora Krobea yɛn so yɛ wɔ ahoma ne so nyankopɔn nhyira mo Bio Esther ɛna ɔse akora Krobea na ya apoku chia ne ma me ofiri konkoma store adwuna se ɔno nso mfa odwumadie ni ni agro kra nyankopɔn nhyira mo a momfa ye ni agro antidede ɛna ɔse na greetings yɛma happy Friday edru fiada nso sɛ ya ensem bebri ɛna ɛwɔ hɔ ɛna wie adɔfo yɛwɔ asenkɛseɛ ɛwɔ yɛnim ha sɛbe da bia yɛka wɔ afidie yi so sɛ asɛm no sɛne atie bia no yɛmfa se kan ntwa ɛyɛ ano ɛne tɛkyerɛma ɛse a egu yɛnum ɛka ho ɛne yɛde ka enti ɛmfa ho ɛne sɛne asɛm no tie bia no ɛba bɛtɔ yɛnim a ɛbɛyɛ mmerɛ ɛna ahomachi ɔba de akyia me owura bi frɛ me na ɔse na yɛ Krobea Asante my wife is pushing me me yere opia me die mu ɔden ɛna me se adɛn ɔse na nei ɔba no mehyia no no yabrɛ yafam nyankopɔn ada Roma sese die yebedie die hallelujah ɛmɔyɛn baabi a yɛde eti bɛtoɔ deɛ ɛmɔyɛn ɔba no ɔso ɔbɛyɛ adwuma mabɔ ne dwetire o nana nam se o krache ayɛ adeɛ na me haw ne sɛ ɔde ne ho kame me enti saa deɛ na wɔyɛ no anadwokom ɛma me kɔfa abaa me ne baa ne wɔe afei kasa bam ɛma ɔbaa ne tere ne ho ase ma me ka ase menye bio ya menye bio no nana Krobea yebeduru bio kura na ye ne kankan kana to so aka to so wɔka bia so ɔno kura de ntɔ so kɛkɛ wɔde bia so na me nso me ho hyehye me timisa akonya abaa ya bi na pau jasa ya nya sa ya jasa kan so nya kada wono nso nyemoi nana Krobea nso obobia ti wabomienu wɔ nkyɛn empanyini ne mpanyini ahyia ɛno wahyɛ bɔ sɛ onye bio na ne hawnie ɔbaa ni nyae ya bedru fie wate aseɛ sɛ wagyae abosomi miensa kachika abosomi nan abosomi num okwa afefa
Oba no ne ni nhia so won say me emu ma no na we na ohwe se ne ekọ na eya abro ne so okotie nkyerɛkyerɛ bi kura me ka kyerɛ ne sɛ be ma de enka na wotwenim wanya kura nkenye wunum wantumi anya kura enye mprenum wonya mienu kura ye mienu de enye na kura ni mienu akura enti wo yonku ya wo ke oje si wonya tutu for week ago mbe onya me nwanko o aso wa tutu na asem wa be wa damfo nwanko dabi so be wa damfo dabi onya madamfo ada on pela damfo onya madamfo onya me se bibie ma no ka kyerɛ so oye madamfo a oda makoma so sompo mame onya madamfo yo mate enti enum de akɔ ne mu ye ne den ene wo kɔ ba ne nkyɛ na osi awura ade de ne wo ha osi ena akɔyɛ sei enwadada ena akɔyɛ sei enwadada mentina ho ma nkɔfa yade bi mɛyɛ me enti sɛ me pa me de me ho bɛ ma wo pa sɛ re me de ene ebi nsi ene so obesan akɔ ade sansem nie ade mpanyini atena se yaka asɛmi atututu bibia ma hye bɔ sɛ me saa de nkura me nya bio na ye de wo yɛyɛ ena apiapia me akoduru saa mpempenso no ade asɛm na wo kan enti ɔyɛ ne ho sɛ ene ye ɔmfa agrobi no ɔmfa nyɛ te sɛ me yerew me de wo kɔ me kɔwew ɛnom ne de keka ka ho obehu ani so ɔba na kɔtwea paso sɛ obey me a me de apaso ne bɛ wo ɔno nso tena sidia ɔwɔ mfidie bebree ya wahwihwan no ɛnam asɛm ne nti ɔmpɛ na ware guo na de ɔbɛyi yei nana mintinsi abɔnten na minko bobi anase menye ɔbɛyi dan ɔka sɛ kyerɛ me no megyina aso din na amse krache nya ho abotrɛ ɔbɛteme nka amena wasɛm yi so ɔba de asɛm yi a owura we yi kan sima ba akopɛ ɔbɛka de akra we de afutu a mede bɛma no ane sɛ onya wɔ baa no wɔnware de wɔne ne bɛda ka onya sa akɔ wo ha sa na ɛyɛ bebrebe enti no sɛ ɔbaa ne bɛma na de ane kyerɛ sɛ wɔmpɛ no watimi asa atwe apaso mpo sɛ ɔbaa wɔde bɛwɔ no ɔahwɛ ada kokora wɔda hɔ a n'ani bɛte na wɔde apaso na wɔ no ɔbaa wɔde ne ho kame ne kunu na watimi atwe ho apaso deɛ me deɛ ma adwen nko a wɔmpɛ ɔbaa wɔbɛwa no no wɔnwa na ɔbaa ne mpɛ no ɔmpɛ no ɔre na wo mienu nso o ɛne sɛ ha hwee because why your first one akɔ wo baabi aba ya kan wagyae wasan ayɛ bio wakɔ baabi wasan akɔ wo second one aba ɛne sɛ wahwɛ yi a sɛ deɛ wɔyɛ deɛ bɛba ne sɛ ɔbɛsan akɔ baabi na wasan akɔ wo third one na ɔde aba ebire bia na ɔkɔ wo baako afiri baabi ba ɔso mpɛ sɛ ɔbɛgya agɛ de nso ɔne na brɛ ɛne wɔnware baako nka no wɔnware baako nka no because saa deɛ wei yɛ akyɛn sɛ awi akɔm de wo ɔso waka kyerɛ nso ɔware baako nso ka ne ho ɔbɛgya aware akɔ ɔbaa ne bɛkɔ sɛdeɛ nka hallelujah akora me ne wote asɛsi ɛkɔm de me a mɛtumi apiem akɔtɔ a wɔakyɛ adi o mɛtumi akɔ ayi akɔ akɔtɔ fufuo adi mene sika koraa na mekɔkorɔ ɔbɛfiri me bi na anadwo da suom du mmienu na sɛ akwasi sɔre na ɔso ɔpɛ baabi akɔ na adeɛ yi na da hɔ yi sɛ bi ni hɔ deɛ bi ni hɔ w'ani ɛho ade bi a ɛnyɛ tan na mmom sɛ ɔmo saa no nso so ɔmo ma nso ɔmo de ho bɛka me wɔ no abura de akora ɔbɔ so powder na ɔde nneɛma agugu baabi ɔpɛ deɛ bɛyɛ wobɛhwɛ na ayɛ wakɔndɔ na waba ho na watwew mu w'ani bɛhu kena na nso wo nansi wɔ ɛne ɔmfa baako no nka no ho because wɔkɔ wo ha bebree nsa deɛ me ne ne nya adwen ɛne ɔmfa baako na na kwasi achampɔn krache sorry ansa sabi akro from ba mu hene deɛ yɛ ka nyina wonte deɛ ne obi amrante ne wɔn from so yɛ ndɔgo no ɛdeɛ na asi so asɔfo no na yusu wɔn mu yusu wɔ onyam ne nipa nsa kyerɛ kɛseɛ bi asi wɔsi deɛ na asie oh ya kɔka chairman why on the over reply o kɔka na over reply o o de be ma o okay mate e tie die e be kɔ no mate Phyllis Akito and was good evening my people me ba chaw me nso me wo labo we he Kingdom of Bahrain labo yo labo for menti di we kra da
yenso ye wo editor wa ha ye friend labo enti ye labo fo nyina ye chiachia mo awiai Nana Krobea wadaroma maame ni wo body Central Market ye friend no antena na chia ne maame wate na odwumadie otie wo pa Frempon Wilson eno no kasa asem we love God okay o say Nana Krobea also good morning to you na my dear what say Juliet ni o me wo US na nana say ye ni uhia say ya ye de je Nyankopon hira o hati maame ya ono so aba mi amenu aba United States of America for Nana Krobea ye so ya begum chia me office num nyina mame hati akwa be bru Mary Cruz ono so abewuram eno say yes Nana Krobea said ye wa vete atade tuntum dia ma oba ade chia me say wotumi hye no yenso ya ka kire wo so program we vetted and approved opanyini akwaba ya me denana obetumi do nsa gu bibi so aha na wano aben ade no wotumi akasa Jaudi de say FM Enoch menu amponsa Enoch menu amponsa opanyini mani nsan ufri hin na bai me firi adomanu adwato adumanu mani nsan wadi mfie say November menya 77 yeah wow November 29th many John Muhammad the same date sir hey and on also November 29th no men can age date in America one can mama the no rules as a winter you know November 11th oh okay 70 November 77 December 76 but we call 78 Nyankopon hira wo because training mu awom say 70 anamboa eduoson enti wunya eduoson no tra de aka extra time ene Nyankopon de adomo extra time boy extra time Nyankopon ama no extra time so ya na nkwala ne de no omo ko 30 ene ayi no omo de no omo je company for ne de no sa no omo ye se ba de se ne nka bia wudru na wanru na wo ye no wo de na aka no utumi de fem bonus ne de ma obi se de nkwada ne ye yi na efiri wo so na wantwa na ye bonus no na ntise wo no ne de na ye obi bonus no omo de Nyankopon de ama no eye 70 na 77 na wo ko 80 de be ma Nyankopon hira wo Nyankopon hira wo secret ne sai boa yen ye ni aye nuru ho no ane se me mpese ma ya de na ma hwene mebumfo meti baba bumfo ti ade boni nda ho boni pa me sai se me ye bida onye bida me ya de ma me kra bumfo ma hwene mebumfo no me nye bida ano ne ade ayam se aboa me ye sa franka me ntiase ya de ebo me 2010 ka me wuda da 40 days hey so 2010 29 ye shall 40 days so be wu yeah nana na ada so tiase wow we de boa ye efinhye de osonson wa famu bia wadi wonchene se be me ware dodo eye me mom de o ware bro ba ko a eye bibia na ye ntiase se wonya de abi ni de se de si mani mu o de ho kan be ma se awia de ho na na bi de ho enti me de so bati ba se nkwa de o ba dodo de wonya de wati wase mase na ma wo ba ko me no me nsa nan no ai na ko sa hwe benum ya mo sa so aha ne hana anu ni kwa problem ya menye so ure ya bebe o di mba bia nka me wa me yere ba ko na me no awo ma ni na ka we nka me pia ka me pia fi se me bebe ni ho o ti se we se nse bebe na bebe ni wa ya me kasima odanani no otimi ni me yere no ne me twende enti wo mfiem ni we experience no eye wa futuo se nka be ma ubenya enkani oba akronwo eno ye na so bia ya wono bi so wo ha no omo ha fo ne so kra at wasemase esne de bia wo ye menwan a wote aware ase no na ne kwa me de ha no amwa me ha ne ya tumba papa amwa me na no se wo mu interview Asam Beba
ɛna yɛse ɔkɔ nti na maka yɛse ɛnyɛ me source yɛse ɔkɔ ka sɛ ade a amoa no ɛwɔ ni wiase ɛyɛ humanize sɛ wɔpɛ ma ɛma pɛ na me yɛ nam sɛ yi na o asamoja mponie ɛdeɛ huwei na o amoa wei na yɛ sesei no ɛmaayewa no a aba no ɔmo ma aware dodoɔ koraa nyɛ dɛ onim baabi a ofiri a wɔba ebinom te awade dodoɔ ase wɔ ba adeɛ kyea me meda bia meka saa asɛm wei sɛ ɛnɛyi nkramofoɔ ma yɛ koraa nkɔmo te aware dodoɔ ase no sesei no asɛ ebinom nya ani foforɔ ɛde ahwɛ mpamkyɛ imamfoɔ moma aware dodoɔ nkyerɛkyerɛ ntumi maa no esi a mi betuba mo be prim sai mi betuba meko mumpo meko why not meko na go finti kura beti ase what ase eno kura de otimi de gu ho akire no aka bom no waye ni nyina bom pia anya utena ase anu waye abom eto de bia sa maako no de ma binom de ye mama bi nso wo de ma ya ayo aya hwe mama ye nyade ye nya hwe awadiem hwan pa ne betumi aka se ade we ni the benefit of bema benefit ya bema nya wom ni se ode ne ho ebewura wo ho na ne kura bra bebre ya breketua hi ba ko pe na eba no eno na ye bema de oba tumi ba bi abeye num ensia edu ansa na bema tumi aye hi ba ko na ne kura sansa na be hi no abiro na efifreti wo what you say obetu mirika be se it is true eba ni obesia obetumi asi na ade ebe duane no a mi say nyadua stew bi pa me ye no me mausa recipe na odi for o ma o yere kura anya nyadua stew ma obi o ne ya mambi na no duane me na duane for the past 7 years me ma the recipe me da si na do asembulu what you say enti to de bi aye ma ebinum hwe ema bi ma ware ye de ho o pokura na wo nkofi a no wonu ho so wo abonten o pre ho so be kofie obi twen that's it ema warefo momma yen mema nhunu se ye pon adwuma we have somebody that's it I love this old man uwo obi wo fie ya wo kone ho wo hwe wanim enti wo be pre wo ho sa wo beko ba say kwabrane apo adwuma no oni ma re hosem wo akotena bi aba obeko fie no 11 okokoduru fie a wa ye sram enti wo kodware akoda emema bi hawa wonu mu sa semo ya make esempo amonka oba bi beko fie no sa ba no oba be wura fie ni gi a wodi firi abonten adwumam edwom eba no oduru ne mpatam wo be wura ne fie na ne yema hye no eye die ntia me sen kwa akoto be ma kakae no momma yema aware enya kono ne nhye enkuma no eba no enkuran se opa yemie line phone lines intum na yemusa young boys a enware ye yemusa se wanya akwanya se nde ya aware abeware na yenhwe percentage na yentie dodo na abeka se da bi adentia animonyam obuo ahofama ye wa wade mu no sesei pepe free ho ba bedane sika ejapade meneno ne breye meneno na anya se wo se wo mpemi a wo me yenche meje ne 1.5 billion meje ne 5 billion o papa obi a enga akoko ware no o papa ni bi o papa obi a enga akoko ware no oni bi nti kwabrane wo kwa ware no ko ofipemu awade be ma bi ko fipemu awade na anu mi huhu bi ese be ma bi ga ne so kra ese onu nsu wo bi boy ni nsu wo bi o ma nhyase ne wate ase
enso hwe sese ye ya ye ka sei ene ye fiada mon hwehwe Lucky Dube num bi mame ene meba chiri bu dia kire ebema no the one mon hwehwe sa anyom no mfa mame opanyina mponsa asem ben ne de waba manim ha kire wasemu na mentio nana asem de kwase boko na atumani mutse beye boko nso ampa kore ogina me ba ma wo nkono memenum emanan wa wo nkono memenum emanan okay ono so ni ka kire kora okay ya ne ka ode makoma so pa nania me hunu no nania me hunu nania ekoso me hunu sese ana eni pa na isebi yentu ne pantwene nkapa we first pa ne ho ye me bade yesi bi no but still sene sitie bi oyo ba de ho de me faso no ngwasi agum na atete no nania oye no asema kan de mo no ebia aduoni a bia ba ko pebi na ye nkore kire bi mu di asem na asi kire na di asi ne se me bay started by 2020 and a bass was when the baby I'm so me dan bi wo fie ha ada wa fie me am fie okay ni party mo se ne o mo si aye ni tina ma enten ne ma han kwa enyi ba ko no bi o se o ba mo bi a handan wo ba the form pa cho wo di bo me miensa na kwa na wani fie fo dada na to ni bi na atima na ye kense makasi die me hunti eda no me pe mo bia die da ho no nipa be num besem se dabi eda no me pe mo bia fi se enko base ma juwa tem se na ache o ba be metamfo ndi adia busumpa ne pa ye adipa o ha na me be bae dada bra me ne tewo broni kromo no wo se atanache ono so o pso be ware nti ware no so no e ba se wontim fa yere ma singri room nti wase me mra ho na ka me mpa baby mona am so sa and then me da be 5 months ni nti me fast afwa na me ko be eda no am so eda ni be man o ti ase one ni mami no ene ne yere ni penum ni atem almost 3.5 years that was obra that's mo no fen we defo emos see what me no want na bia wa ko fa woni ma bra ne be fada no dada yo ene matine me kwa ba o kan sa kire o ba no me ka kire woni on kasa manka ese bi obi mi bia pono ne bia obi kire kura dada mo ho na ko ba ne akfada ne bia portmanteau na fevia so ame to aso ene o dada mate me kwa ba na fe de be bosome ba ko bosome no na mente ne nka na da so da no mpa na ni pa ha mi o na se se me de me obi ahande ene wo de anje me ba na yin fikuru ba ko ti bibia na oba ya ama me ti bra ba ji da no na be ene me ka sa che do na be bosome ba ko ntem na me dada me ba ya da no ayo me mfa ne de me mpe adai oba na wo ma ne dan se wontine mu no o se de wo de ma no ompe ni se inti de se ni se ne plot bi da tamana me ware wo ma me no plot bi da ho nti mi ama ma obi ma ye ma de am obi sa plot no me ma me se wo de che wo no ne ma bra ne ma me ti ase no ne ma me se wo de che wo no ene ne ma di se plot wo mi sa ne dia nti sa base no ma me ti ase ne se sa plot no me develop na ma dia ma han dia nipa ka me boy no men kan kire no won tua wo papa yi ka kire wo no apada desmond no won tua sa no no ma feda no how o ma me se me de ma no dance wa hinifa no boni sister ba ku dini sister fa dua no se sa fa de pa betima ba cancer ampa mr ponsa de sa plot yi e hye o afia ene ne ma sister fa bia ne so ye won so ba pa de me yele ni nua ba afadua okay sa was na da pam so okay ene o mna se wati ase des da be na won ne ba
nana menka ntwa so mom ebe besine nipa na ma oba ne kwa na meka fa aduane kwa menka wo ya waka baabi be minyi se aduru wane ya kura waka baabi ya woni hono nasa wo kan se oseme de man enya ne kura sa de sa adwene onya ya se eda no amede man wo mpene ne sa da no wo pe no mse da bi se sa kwa na tie kura na eda mpa dada eda yo antese wo de man mba sa na tie de ne sika ni nti bi age de develop mayen na da achi ya betinam na wonte me hwɛ me a ma me nya nwie mfa ma han na kyerɛ wasa da no kosi wado no abɛka kyerɛ me sɛ da no plot no me de ma ho ma me na ne manti wontu ahwee no on se ka ya oboy ya na se ka ya boy na on ko pɛ sika mrɛ me na on ma gene dan entaso mo sa ne na oni me ka bi papa wow ba ma me ba no ti hoyi am say that's mo ya ma asem aya yoro ho pa wo me hu bi da sɛ me na obi okra sɛbi o papa fie me hu bia ya wa ha no papa fie da me dia che onye sɛ bia mam sika te kukra mfanya bibi na wo so asema mo kan so nya nukura o ka sɛ o ma me sɛ me de che wo ne ma no ebe bosene nwotwe ni Krobea bosum nsia ni obi e ma de sɛ wo ka sɛ o mpede na wo yɛ sɛ na ya tete na ai o tete me no tinga dia ya me de be ma bi sɛ nya nukura sɛ plot no me de che o ma me ne ma de sɛ man na wo ti da ne ma ya wo tete no ya o ka sɛ asɛm che no nko bi saa man nso wo na ode saa dan ne man to aso na wa man ne tena dan ne mo na fi e ba se o tu ha ko ofisi kwa so se ho no ye poetry okay ne ke sa adwene wo me be team dia bra ya me sa na me sa de ma mi bi se kwa o ye adwuma wo senate so ame me di sa dan ma mi no tumu na me be sa ko ma mi no bi o madam edan ya woti mo no me papa de man ye ni wu ti se wa ba me kan kire o sika wo de man papa ni bia no wo ye wo sika na se me pe bisia ma na ba be da no o sa ro ka sha de o sa plot no ma me dia na ya me ye na wa ye nti se me se wa de amo han de sika wo tua ma ni bia no tua ma papa no fan papa me na me mfa ma na ko baby o se na o mzampansa na o hene fo de wo se papa no sanity de ko fem samponsa bra so nti me kan kire me be fie na ma me sa samponsa o wura bi aba ha se dan we sei wadi ama o ma me na ne ma eti mi ameti mo no e ka matue bi sika matue bi ya no on kan kire no no ko pe bi sia ma no no ma gene dan afi me ho se wo ya fi se wa ye bi da na me sa me friend no say desmo asem na wo kan asa na da asem we dey say wan fa dan we amaye pa dia minyi dey ebesi ye mi no ntem fi say wo hwe me maame wa ka ba bi nti wo wi nti na papa isisi me sa ka me maame ti ase a nkan yese nkan obeye na de ha me ne say me maame nti ase e na wo na ho no mo ka me maame ti ase pa nka me hwe ma nya sa se me wo ya kile mi sa se wo maame a wo nti mo se me wi anke say wasi ase na wo ka se me na na me ma me tiase kan ka boye de we say kan on feda yi ma yen ka usuru kura oba no ne wo kasa sa o kasa se no na wo de o beti menka na ma me se bra na eja de oba na kan e life threatening statement nti hwe na nen kan yansa kra ko fa ko ampa me no ho mpo boshen police possible ho no na ko bo police for na mania na so me ba won kwa na catch de o de no be ye minim so ba tia maka no be ye de na so ye we na mi kwa mi de ne kwa ma boshen police say yan chi no fi say wa tia my life so wonti me ye na me de ti ho no ma na ma mi de o ti dem ho no ma enti mfa say mi ho no ma December 16th 2023 na oba ese dada matese waton plot bi wan efia na sika wunyaaye no ne be ka che no ama me 40 million oba no we na me so me da ko handan fi se e da no ameka kan nya dia wodi da no e be ma me amsa asem na ne kwa e court ma ye di asem no e ka me boy kwa se dem ton plot kwa no ansokana no enso se mema obi hunu abefa de na de ameka ni o se me wo ha bo ne kwampo se nya ne ba ne o pa ne me enti
o jida na ma ni nua ma ma no ma me wo tere no o jidan no e de ama ni nua ma o si da na ma ni nua ma se ma me ne wo tere ono de wo ya ba no ma ya onye me bakura nti o jida na ma ni nua ma am say how na wo nua ma se on so wo papa ene kwaji wo papa plot bi ne fesi ma wo nua ma ne na me plot na wo be si ania mo nua ma abra won so sabi ya mo wan firi dua mu nipa na wo bra wasam ne so yenti abra yes ani kese akoba se ma fa dana ma no na 40 million no se fa man so no wan fa ma no okay it was over teminka that was share me 18th December 23 it was 18th December 23 no me ma January 1st up to 31st January obatemenka obanne ka chiro so wo betene ai we ka se me boa no na no afa aba de mark hwe mark na me mark me na mark da no o se si a pa ye ko hwe se me boa o de mark da no se ene 26 18th January and 18th December 2023 no up to January 1st 2024 end of January 24 no obatemenka na wa pa na ma na sa kan bi sam kwasa boy te wo ye ne fe eti de wo kwasa obatemenka de de nka na o tie enti me president so anti sa na o tie o mu ade enti me de matna se mama no January, February, March, April, May, June, July, August 17th. Mo se ure offer me. Na maintain nka o ma fie ho. Wonye bibia se papa wa. O dia na se ho te sei. January to August 17th mo frɛ me. Mamfa sa February mamfa. No ha na o pie fie ho. Bema asem masia dada de ekoso de me se ma anya ne yekra anti maka che sister fiase nka omra on sister fiase o ye me ba pan me PSC no nka o me pechew ma me nka me sa amra na sofu bia ya me kon ho no o si de wa o de yo papa no so wa mpa ne che papa ma asem na mfiri ne tim papa na nhira wa so bobo bia asase so pa de lai tim so papa mentimi nyesa o so wa kosofu bi o na sofu na kasa asem ya kire no e na enti oba no abepa o chew to aso wo sun nisuo na mse be hebo I know you all these crocodile tears when I see you second serious let's see how serious onye ni papa o dada me sell say that be na na me twa waso be 40 minutes there me say there be me hu bi da afedo wa na ahumti na fo nyam se wake waka sa mati se nipa de me kura se me ya me kwa na mti ase trabi kura na nia me sma na makoto koko kura bra me kwa na ma de anu maduro kura no na ho de nti so wa ba mati ene na men on ba ma ba upa kura se be kwa ya binu ya na dem paso nti me so oba bi ani me nche obi ani me nche be dam pe so na yin na ha o so dada ma me na ko wi mo o dabi o so ma me na ko wi mo na pan e be se almost 10 days die na me oda ko nyanum na me nya hoho bi fiade ya ne fie na o hwe ne na me so ene Desmond mind be mo nya mind po student bi ya school primary secondary school ada no wa hanso wontim it was afana benjamin desende woni meti ha ya be 10 days da 10 days so fa 10 days it is man ni hade ya safo ni ti mam ko hini mam na kota dem ho no na ko tum so ba onko the student ha ni da no empa TVB ho no bi bia do correct ko fi ko nana because they be working hard working man be dem wasan dada ene me ka me pesenka me kwada dana ya wa hasi na mse bi dana de ye no adi nkin akokọ ho e won nkofo ho no enti sabre no obi antim dabi no obi antim enti wo se ma ne nkọ sa dan na pese wo dabi dan wo mu no light gen do no timu no ni mu ya ne so ade enti twan light se kwa bi light ni edanum bibie nim empanim na mka se bi na nam kan fo kura kete kura e fesu nyame kura e bi nsem ya de mema akoda dem ho no mo dada ne no na mepe am da bi na opesen man na opesen na ge ni ka so nam san pansa o se opedia fedan man am se ma de mu ya ansem ho bi so e dina ya mpasi mu bibia ho mu na wo koda mpaso no so
na boya bibia nim kete kranse mu no e fi kra wom ya be se 3 months 2 months ni obi no o apra dem ho ti dem ho no enti won konta we ya empa ne bibia wo mu no so ne on peno e be kan o se ne me kra ma be ne fi memenda ne kwasiada me ko enti we de wo se on peno ho no be da ko hinima no ya me kodi ya na me ofre no baba am se be tari ja menye sa yipa no minima de kwete wontima ya okasa asem no ne mpa edina ya mpensi mu fom de wuda ho sei e be kan se wo se me ba no ndisa fo ma no na okobie epono no na okoda Friday no afi ade akia no pa na tari ja me ba no de safa na ba wo se da bi baba wo se no eno an se mantene ka bio be mo na de wo se dan de nya dem de bema wo afa da no o se wa ye dey on fa da no man wa fa da no am say how me ba no muti me fa for sa no aye kuma yo no aye san da bi me fa da no man sa dan ya bo ho ka ni pa beten ka me tua 71 million ansa na ye tua man sana de woti mu no oko ye ko kan ka de ma rent control na sana ye 56 so was obo 71 dana wa ko jabo so no ipia oboka 56 so 71 years do sisi am sisi ba ti me fa dano mam na me de me fi say ono no say 71 no na me say dano kwan wan fa taisi kura bedroom taisi ni ho nim ha say na taisi wono ti nye kansa ndima na fa dano mam fi say ke da so no na say bi me kamede ma han submit director na man submit director na ono so opeda no ya me ni kwa kasa hompinu ya na nka odi atewo ka datimi ka bi ese kwa na meboa ya mfre no no confirm ya me ke na meboa na kwaje da no boso na wo se na o papa ma me ska ka obubia no betua na wo tua na me de ha wana se me de che wana se me tama o to papa fie na 71 million no wo betua no atada no na ma tuna na wana se na me de ache osetinam teme de nya diam de dan be ma wo nti se so wo mpe dan wo ya 15 ti e beta ho ni dia se adi krono ma wa be bi o dan ni bia beda ho e beta ho ne 15 e beta ho ne 15 ne 15 ti kwasiada be ni memme kwasie ne ye 15 e na wo se won ko mfa sa dan de beda ho 15 na da 15 o ko dan na ka de kada so yi mfa ma han emfa nteka no eno wo so wo mpene aha enti die na apese anya ma waja na wada ma munye me dama me man dan me fa dan ma no de o kan dem ho nyina no e ya to ni aha no ho eno nka me de na mate ti yenye o dama je me dama influ ba no de wo de ma no wo so wo mpe o de ma ne se ontena mu free ontena mu free o so wo mpe na mom de wo de ma ye kotua ho ka to rent na ka da so no eno no wakwaji aboso osi wo mfiri mo osi wo mfiri osi on mfiri am so dan kra no submit to director kra no ye be renovation bi wo enti e bia e free stand e ko yo baba oso da no panisa se me temte se me mi wan block kra baba police ache me hwan o mama police ache me ache wo I regional commander wa baba so won ne ye tei se me pa mi ni blog ba ko kra se me renovation ade o se dan na ye ne dia wafa okay enti yenye o dama jimi dama mnana adabura de musum yenye bi ni we okay etie for kusa owura Enoch Manu amponsa ene wo yenim hai na ene dai ode ono ankasa ne ba ena aba yenim ha makai odi for Bashiru ne papa Maxi Blinks osena na Girado nie Girado GH ena UK fo ye wo krom UK fo wo krom UK fo am wo krom Yankopon nhira mo se na wie mo nso ma ba krom yeda mo ase se awie mo nso ma join ne show no live ewo afidie yi nso so
awia yi abadwafoɔ nkayeɛ nso wɔ ha na nkɔmmɔ a ɔpanyini ɛde aba abɛto yɛ anim yi ne nyinaa nso yɛ atiefoɔ mu anim asɛm ne nyinaa yɛ mu anim asɛm nsɛm ha o nsɛm ha ɛnɛ papa no ne ba ne nso wɔ ha na adekodeɛ nti a aberanteɛ yi yɛ saa adeɛ no ɔnkyerɛ yɛ mu na o papa ɛma wo beaeɛ sɛ tena saa bea yi ɛyɛ mmea me fie tena ha na wode wo pɛ bɛka kyerɛ wo papa sɛ mempɛ hɔ na ha na mepɛ firi sɛ me maame a wone ne wo mete aseɛ no mate seɛ sɛ woka kyerɛ ne sɛ ɛnka wode aha akyɛ yɛn enti sɛ woka saa kyerɛ no deɛ a maame no afiri mu nti na wapɛ sɛ osisi me no enti ha ya na mepɛ woyi blog baako firi dan no mu koraa mɛma posi akyɛw ei aduru saa well ɔno nso bɛkyerɛ yɛ mu suhyɛfa wontumi ntie baako na womfa nyɛ asɛm ɛnyɛ yie na na korɔ bia no abɛdwafoɔ nyina nyankopɔn hyira mo na awia yi ɛkyɛ anie atɔ nso sɛ wia prabɔn ɛna mewɔ yɛbɔ mo aba so no mu adwuma pa a mɔbɔ wate nyankopɔn hyira mo akorakorɔ bia me mo aha eburu na na ti kanie ɛna wia yi akorakorɔ bia yɛ kyeakyea mo na yɛbɔ mo aba so nso ɛne mo dwumadie pa a mo nso mo yɔ ɛwɔ afidie yi so ɛna wia yi traditional Dr. Dawood ɛda Dawood Herbal Hospital ano na kaehyɛ ne nso sɛ ɛyɛ ayaresabea ɛyɛ beaeɛ a sɛ yadeɛ bi akyekyerew na woyɛ wo ho hwee na ɛnyɛ yi a ɛyɛ saa beaeɛ wei ɛna abɛnyiwa hotɔ ɔbaa bɛrima a wotie me na asikyire yadeɛ haw ɔbaa bɛrima a wotie me mogyaboroso a na stroke yadeɛ tetew hepatitis B ana ɛnamu yadeɛ ɛna edwoodwo wo sɛ wanya prostate mu haw ulcer ana wo nkwamoa ne ntumi nyem ba baabi a ado ani bɛkyerɛ yɛ doctor yi akakye o pa wo a ubenya bi obɛma da fom bem obɛma na pagya sisi yadeɛ brafo akyew ɛbɛkɔ ɛgye so krapa ɛdane a maturu FM no ɛnkane na ɛwom no saa dan no amu ana traditional doctor Dawood odi ne dwuma 0244 88 6437 0244 88 6437 ɛyɛ papa no ne number nana ya Krobea Asante na awia me mo ahebru Desmond Boatin ni medin Desmond mejoso umpom te say Regina Safo Kantanka nie akra Krobea medenchi afri Germany abruchimam ede mawo mateme das ye bro owura oho te say ampato adaro ma me ho ye ya mo anu me we de ma me why udi de say krache but your friend Desmond but your friend Desmond Kofo amponsa Desmond Kofo amponsa eba me feel di kwaku amponsa ofie den di kwaku amponsa me pacho wa daroma opanyini inokmanu amponsa ye ode but o ye me papa o ye papa pacho o papa na esi ni fie uni baabi te eno akọ papa nkyɛn empuo no na da according to na no asɛm ɛna wanya hoho ɛno ɔse kɔda obi a ɔhan dan wo ni fie baabi a empa TV ni adeɛ nyinaa wɔ hɔ wo se wo mpɛ nipa naka bi ɛdan yɛ ɛdaka so ɛno ɔde ama wo ɔde ma wa afei deɛ ubesane ho no abɛyɛ deɛ nsɛm fata sɛ woyɛ krache to the extent of threatening your father says so ye bema when you block back okran free dan mu obema post ya kye no say wo so we hia wo sa dan mu say de ode amaw no umpa tu na we de daka so akokora onfa ntua neka na nasum enwo no asem we ya papa di abetu ye nim no o fam te say krache we na wadaroma meda wase ene akonya ode ama me mechia wabedwafo ne watie fom watie nyina na wadaroma asem na me papa aka no
mepacho sebi Yaw Asante me mu aye ni pani ni akola pani ka asma en kase pani atwantro but dem papa e ka no mepacho wadaroma ebi ya nokre bi nya nokre ene say enano adwada ena said dem papa kan na me friend me sister Penny ba ko e de ba Penny e ka chen sister me sro na nsem no luma ntema ye rough kakra ti wadaroma nka me pese obedi manim na nka me ne papa na kokasa wa hu sa ne papa ne ntema ye rough na wo wa ye ne den wadaroma de ma ye ni nyina ne say o wa asase da ye ni mu ho na asase ne me wo ho no mo na me bra panyi ye friend kwa me eye me sister efia no ni nua a odi na chi Ephraim said Desmond dada asase bi da ni mu ha na dada pese wo ton asase no enti no dada say me friend mani nyina na me mo mama ne na me se bra kwa me se bi me unua ketwa ne me ye 9 una ye second born me na me last born kra enti wadaroma asase dada da ni mu ha yi na se dada se wo pese wo ton a me de enka me hu ni sanye ne kwan so no because enkola ne ye nko no obi ni mo chena asem e bia na me kwaku Desmond daach bi manya kakra me de bebo sisen bi na mdi meti atoa asase me ba oluma enye ne dia bi because waton itin ka me die ka me pese sa adwen na oluma ya fa no mo na me mpanyifo a sabi mo ni di nkomo bia ne se obo wa mane ansa na wo flaming tin ka bla me pa cho wadaroma enka ne da nkasa na nkasa adwen na wonya no me pa ne cho onjai se ochena sembinti because enkora ne ye doso edani so osi ye no onsi bebrebe pie be numa se enan bi ti ye chekrampo na enso asase nso de wo honma e bia enye de a sebin sate anyepe ye mu ba ko benya sika asen ba ko enti e bia o ene asase wo ho de ene me ba be si bibia si so ena o se ne me de me so nkra me komumbu dada na sei me mfa ne ma no na me mo mama ne ena me se okay enti edi be na wo twedana ena me bla afle me se dada asase no ton ma obi na nipa na oton man no dada se ona ho nton biem ti nipa nde ne koso mpa enti nipa nde akoka che so mpa fo ne se oluma wa to oluma bi asase na oluma no kwan de ne fa so no entwa ye enti no so mpa fo ne mla na omo ni ne mbekasa na ni sika wo se fata no onfama no na black kwa me frem se dada se one ne mani nyina wo meeting eda sei enti edu ho no ma bra na me se bra kwa mpa chomate enti wadaroma eda ne dru ye na me koye enti me koye eye nipa na obeto asase ne free me papa ne nsem a ode ne course mpa no wo hobi wadaroma so mpa producer ne so ba ko ho me papa wo ho me sister panyi wo ho me bra kwa me na ofrem ne so wo ho me bra ba ko se frem no kwaku dan so owo ofori krom oye carpenter no so wo hobi ena ye tenase ena nipa ne asema nipa ne kan nyina ne se asema na wadaroma ode enti a ubisa se eba ne sanam ne papa ntam ye basa na wadaroma me chi wo kan ye okay de wo kan ye ma basa ne ba ye no ena dada nipa ne se papa ade asase ma ne 300 million na papa sanse se asase ni kwan so de gesa enti wona ho kra nton biem enti papa ode 120 na din kan ma ne ti aka 180 enti asase sika na ode ma papa na ode ma no kobe bosume be 9 asenum ni ode sika ne koto bank ya kan fa so abaso enti nya de obaji sika poten 120 na ode ma me papa no o kan de enti e de basa ye ba na me ka chem papa won panyifo nim se dada asem we krampo no me frɛ bra kwa me ka chere ne se na nkeni kwa se woton na waton asase no se ye bia ne se de dia ba ya sabi ye nyina ye odwumadie nsuso enam se we nsu hu hianti ye gya ba nti nkanya ne kwa so no na wadaro mebru me papa ka chere me se adenti na me na me ya kwaketo me na mbe chere de wo so ye enam se dada sabi enye se me be chere de wo so ye asase asabi woton me bla ba kokra abo sesen bi esi asase ne so asabi minua eye me papa side minua me di na chefe no bed ode saa dynama na akra no de ma han e di kusku kakra wo tech inti dada asase se woton edan esisu nipa ne ba oba be budan na egosu ni nyina no no so ababa ni project wo so inti dada me kan bibi say a asema me kan ye ni nana me sister efia wo ho efia be di me dance me black kwa me ho me black kwa kunsu mo ne number wadaroma mbetimi afre no ena papa bufu say adenti na mimi gu nanim ase wo mpanyifo na atwa hye nanim say aden wo sigina ibi na me akraketwa na mpanyifo ne kran kan hwe na me akraketwa me be ma na adwene ene de one ne ntem basa no ena bio nso no asem ni twa ye no na wadaroma asem ni twa ye no edi be na woche se na woche mienu na mkom papa dada meslew
say me bra panyin nete nti me person ka me free ho na wadaroma me ba ho ha sei na dada waka kire me say baby a wo se me ba no say no any party dan nim na say that any party dan nim a wo de man fie sen na so de man 2 years na me say 2 years na de man nipa no aka ne na say no betu na say na bia me kwa ko hu obi kra na ne masere na madam fu bi na madane chen na tam ne so ma ba ma me hu say na ka ne fie dodo sen na ne boso me dodo sen na Krobea wadaroma me papa ka chem se ndi wontimi kan kire me na m so dada say me ba betena dan mu wo se dan no bitim na kakra bi amana ne tamaso kakra bi de enye de ya me busa se wo de man say otimi aka na ni emre dodo aka otu na wontimi nka na papa so ndi wontimi kan kire me na m se dada de wodi ye mi unim se me ma me wo hanka wontimi nya me sa e na sabi woni me ma me so wo me nko a enu nti na wo hu ni say me ni obi a oba beta machi enti na wo de me fa sa akwan so nti wadaroma de wo ye mani nje ho enti nana pacho wadaroma sabi aha e wo ka se de o papa ye no wani nye ho me ka chen se mani nje ho onu ni na mi twa ntro me ka se dada de wo ye mani nje ho because sabi oba me na me ye ketwa ekwan a de me fa so no enye kwan papa so na de me fa no enti me serew de wo ye mani nje ho na papa ka chen me say na de me ye no de wo ye me mani nje ho a e de na metimi aye na me se dada de na metimi aye sa na wo ka na ye se wa shed ani da ho na sabi person de bomb blow nti na wadaroma na kan say dadoa bi e da fom na me fa dadoa no na me say dada wo ye mi because of say me ma mini ho nti na wo ye me sa na me fa dadoa no na date na I think is December ba me refi year no month no na me say dada ene December yi acha na bia ben fan say 1 week me ba ha say and I'm the sign also on marking to man nana wadaroma papa nie o ka se obete wonka me ka chen se me ba ho mete obi beto obi ka de warning ba me ka se da me ba ha hwemanim na me ba ha abeye dey nana me ba na me bra ene me sister aba ho said ye kwan no de me fa so no mani nje ho na nya se me kan se sabi me kwa koye ni bibi enti me kwan po da de ni duru okra ma anko wadaroma me papa ni na me twa ntro ada ni duru ho ma anko me ka chen se dada de wo de me kwan de me fa so no wonim se me ma me ho anka ntimi nya sa enti ene ye eda sei hwemanim be na woche ubehu manim wo ha asma me kan ye ni papa pa onka se me boa man kasa dada ene dai ma me na woche na me ba wo so eno no de is a threat ba me kan se on hwemanim na me ba ha me papa ni na me twanto na wadaro me bru de me papa de me kan se papa se me boa on fanto so sabi nana Krobea aha sei na asem na ba no me de Nyankopon ase se asem na ba ha sei asem ya ba ha sei no me de Nyankopon ase pa me papa ye oti hoi sabi nana ekwan a wode me Desmond afa so no me sister ye me dance ni me bla panyin me da me sister ya nana wadaroma me ne ba ha ye me ma me ba ono ye papa yi ba me pacho da bi me ma me ba no me ma me be hu me papa ne wa me ma me awo ne dada into me sister panyin ba me ni free one father different mother e de ho dance ye no ye se de na papa yi di aye wo de papa yi di aye me ne say emle bi me frɛ no ka chen se dada wadaroma me srew say wo papa me papa no ba wadru no enya afran be ka zo dada family say inti me sro de man ba bi fa me tinto nanka minya pepper bindi inti bra bi wo if area home papa area ho efena kwesi or sliding doors no so that's one do city me pe wasem o respecting the panty me say me kire wadwuma na da achi bude bo bra na Krobea wadaroma me papa nie akwesi nso number wa ha ebetimi afla akwesi asman papa ka kire e kan say me eni akwesi say asma mi kan akwesi me dance ni mbapa ka kira akwesi say se akwesi so obekire madwuma de a akwesi nko han dan ma me na mentrem na nya de ono ne den dan be ma matema kwa adwuma na wadaroma metimi de me phone na ba na ma fra akwesi na busa no say dan no a wutimu no say papa yi se waje aboso no ye de dan a na wadaroma mimpo de menim se dan wo ho enti aha yidie mebusa o ya no eye de dan ya sa dan ne ye dan a ewo ne na ichire ho no mo a ewo mu dodo sen na wadaroma ewo mpie ba akopɛ ete sei edi etie ne sei enipa no betena ho no yo ba enti ewo mpie ba ako no ena ono aye porch wanimu se oba de obetimi di se animu hoketwa bi no aye single room wadaroma single room porch ena bath house se menye 2 bedroom se dem papa kan ye no wadaroma papa eda na ye dan sei 2 room
apartment 2-room apartment 2-room apartment and as I say the whole person call no continent mun ye dey die single room Nana Krobea yes wadaroma asema papa ken sabi ahane adomenu kwan bi anwa casting so tie onu no osi ne dan o say eye 2-room apartment nana edan nukure bi anim sa wadaroma and na wo nso a say wo bepe dan na trem no o say eye single room porch toilet and bath yes and the shim wadaroma kitchen nim oh okay eye 1 bedroom say 1 room and nipa na ye edan kakra si animu say bi oba de bi oba ebe no aduane kakra wa animu pie ba akopɛ edan na ye pie ba akopɛ na nipa na hyehye animu no say ana wa boso enye 2 bedrooms papa na ka kyerɛ o say o mawo edan no bi 15 free na kwatenam na saa de wotim say no edaka so waka saa asɛm na kyerɛ na mpa kyerɛ wadaroma sɛ me papa ka kyerɛ me say sɛ saa asɛm waka kyerɛ me a ne ho bɛyɛ me nwanwa o se wo ka kyerɛ o ma wo ka sɛ so ye bɛ ma de wo se wo pɛ no onko yi even 1 block of crime free na regional commander ya onyonko o bɛ ma na kye no o ka saa nana de o mu nyina ne sɛ asman papa kan ya me sister wo hodi adanse ne sɛ me papa say sɛ dan ne sɛ me si me ntu a obebu agu me pa kyɛ onu nie me boa won ka sɛ me boa na wo ka de yi na me ka kyɛ sɛ dada ɛdan a sabi wo ba ne me wo me wan fama nkosua adwuma wo wan fama nko school na sɛ be wo kan sɛ wasi dan wa ha na sɛ mde batum na sɛ wo hwɛ nyame anim abu dan na gu a me report to ama police for ɛno de me nsan wo mpanyifo manim because asɛm a maka de me nkan de nyɛ sanity wadaroma okay enti waka kyerɛ wo sɛ tukɔ ɛdan ba kum 15 fe bɛda hɔ enti kɔtena saa dan nim sɛ nyɛ sa enye ene ɛna mpapa ka saa asɛm wi a ɛdan no krampo na wadaroma wɔka no enipa tima nipa ne nya mfirim ɛna 15th no onimi ndi saa nkomo no ɛna saa dan na daro mama ba me wo mu no ɛnyɛ sɛ na me anam di metumi kɔfa ayo me ba me papa hoi me ba honom ebenada ade kyen ɛka ne sɛn wukuada yawada efiada me nda nam ka kyo so oluman se baabi a oba maduru no wadaroma ka me pese obepɛ baabi ama na kam di metiato na so ɛnyɛ problem safo nie ɛna wa di manim na nasema me kan nyankopɔn ɛne nananom ne di mi danse nana na obi a ɔno adi wani mu aka yɛ me nwanwa no nana wadaroma na afei de ɔ yɛ me nwanwa me danse wo dan fufuro na nyɛ saa dan ne mu nana nya wadaroma ɛno na yɛ me nwanwa me ntiase no wadaroma de o mu nyina ne sɛ memenda ɛna mpapa de safoa ekɔ bie sɛ kwaku bra na bɛhwɛ dan ne se wani gye ho a ɛnam so me papa nso sɛ bi minim do ositie sɛ de bɛyɛ ɔkyena asɛm bi ɔnka sɛ me de dan ma akora wanje ntimi yɛ nam so dada sɛ bi mpenfo sɛ da na afɔ na predable dan no nya de yɛn sese kakra wom nti wadaroma sika kakra nso so wɔ hɔ tim de bɛyɛ saa adwuma no ɛna ase wate na yɛ memenda a wo kɔ asɔle nti ade kyen kwasia da ɛna na wadaroma eburu sɛ bi kafra wani mu a me frɛ me mpena sɛ ma me bra na me papa ma me dan bi ɛno a memenda no pa bra ne bedi mu danseɛ sɛ de ɔkyena bi ɔnka sɛ dan ne me de ma akora no na danse ni bɛ ne wo ma wadaroma be pie ha yi nti ɔbaa ne baayɛ ɔbaa ne so me ne oluma bedi nkomo ne wie me de me papa number ma me girlfriend say aya won ta ne papa nkasa nti papa kora be pɛ na asɛm nti wo ma papa ne di nkomo bra no nti girl ne baayɛ no ɛna ɔbaa no ni papa bedi nkomo so dada desmond say no ɔde dan bi ama ne nra na papa say safo nie na wadaroma ɔbaa ne ɔyɛ administrator ɔkonfa no kye metim do ba ne number ama mo mpanyifo ma frɛ no busan sɛ asɛm sei na me kana no Krobea ne wom na da no no so ɔde kyɛw ana ɔde ma wo setinam na de wom ne sɛ wanka sɛ ɔde ma me ɔde kyɛ me ɛne wanka sɛ ɔde ma ma han na me anam ka kyɛn sɛ dada ɔde dan ne ma me ɔde safa ne kyɛ me nsa wi nam sɛ dada sɛ sei no baabi a wanyina duru no sɛ bi wonya adwuma bia ɛne dan ne so sɛ wo dan na wodidi ho kakrakra nti wadaroma mea me firi makomam apɛ sika kakra ma de atɔ nsu anom ɛna wo da ma se wɔ me ɛne me girlfriend anim wɔ wo dam wadaroma eburu me ntwa ntonto papa so nyɛ hwee enti Desmond me nhwɛ ni sei yeah ɔse saa dan no daka so enti ɛdan bi wɔ hɔ dom a sei 15th ya kwasi adai nipa ni ifrim tukɔ num ɔde weyi ma papa bi ahan wɔ so ame na ɔde akɔ akutua saa 70 million wadaroma mi ntwa usomu sei wadaroma mi ntwa no ɛka na ɔse ɛda so no ɔpɛ papa ka kyerɛ me sɛ saa asɛm a me kan sɛ papa se wɔ me boa na nyɛ no kra papa ka asɛm a wadaroma eburu wanim ne abadwafoɔ ne atiefoɔ nim sɛ asɛm a me kan sɛ papa se sɛ nyɛ no kra
me suru papa asma papa kan nyina ne say master papa frɛ me master asma papa kan nyina ne say master dan we ɛna me ton animu hɔ no master ase no a kakra me nyaayɛ ɛno bi ɛna me yiye ababa ayo ne say waboka 71 million nti saa kana ababa ayo na bɔ no saa 5 saa sika na me gye no ɛno mu bi ɛna me yiye onyi me de na no me pese me hunu sɛ sesei o de yɛmfa ne sɛ what without admitting brofu bi wo hosa yɛmfa ne sɛ de wo kan no assuming without admitting de wo kan no kre sesei papa no a wono ade ne fie ne sɛ ɛdan no baako wo ho obi tumu 15 ɔde no ma wa mwatena num na wei de daka so 71 million ɔde ama papa na han de akwa akutua ɔso wɔn ka nkyerɛ ɔda sesei waka ne wa ha me de to wanim sɛ wuso mu sei nana sabi mpanyefo na ka sɛ ɔde na ade ɔde bonkum na agya mi nka mintim ne papa ntwe ho na emom no ɛdan na papa de ma me no ɛyɛ mi sister panyin a ɛyɛ ne ba mi sister efe ne fia ɔno ɛne ba me papa hɔ ɛdwoa ɔme papa de dan ne ma me kwasiada papa de dan ne ma me no ne dwoada ɛna mi sister ne ba me papa yi hɔ bɛka kyerɛ ne sɛ na wo hɔ wada roma na mini wɔ na emom no kwasiada ɛna no kwasiada na papa de dan ne ma me no anopa no ɔse ne ho mfa ne kakra ntimini ne kɔ dunsini bi ɔsɛ bi yɛna nom sumi ɔyɛ kɔnfɔ menka ne saa timini papa kɔ hɔ sɛ ɔnhwɛ papa ma me na deɛ ɔsɛ ɔyɛ na ne ho bɛtɔ ne biara ɔnyɛ ma me ɛma na ɛkam kɔbɔ no almost 9 million Sunday no me papa me twa ntram papa na ti hɔ ɔnka deɛ ɔnka sɛ me boa nti adeɛ kyen adeɛ kwasiada na yɛ ba yɛ free hɔ ba fie na ɔde safoa no hyɛ me sa a me girlfriend ne di mu adanse nti me papa de safoa no hyɛ me sa no ɛna me sister fia ɛfrɛ papa ɛni 30 minutes me papa nie ɛni 30 minutes na me sister flem papa ofon so say dada we yɛ alone ɛna me papa say there be me nya alone ɛna me sister say ɛna we yɛ alone na aya afrɛ me na me hyɛ me nkɔma na sen me ka say before ans na me kɔ me oluman hɔ no me ne kɔ akɔkasa me ka kyɛ me sister say anka ondi manim na anka na daroma onko ka bi ma me sister ka kyɛ me say onti me nkɔ nti me ame tuma na ma ɔkɔye nti adeɛ kyɛn me kɔ hɔ nom ebnada wukuada yawa da fiada memenda enwumra na pon adwuma na me kɔ fie ɛna me sister ne frɛ me phone so ka kyerɛ me sɛ me sister na me ka kyerɛ ne sɛ ondi manim na nka me nkɔ pa kyɛw na me ne papa ntam nya nice no ɔfrɛ me phone so ka kyerɛ me sɛ adɛnti na me makɔ efie hɔ na me mo na maneɛ na me sɛ what asɛm na me ka ne saa adɛnti na sɛ bi me papa makɔ ne hɔ na me mo wa maneɛ ɛno ne nyina so sɛ wo ka sɛ saa sister do ne ka kyerɛ wo papa yi sɛ yes ontumi onje safo ne mfiri mi nsɛm asema mi kan sɛ ne wuntumi mfa nyina so na wadaroma yenta bi nyina so ne sɛ na nyɛ yɛsɛ mi susu sɛ enipa wɔka yɛ na wadaroma tɔbɔ wakɔ baabi ɛna wo sister na frɛ wo ɛna wabusa wo sɛ adɛ na wokɔyɛ papa fie me na meyɛ panyini no wanka nkyerɛ me sɛ papa ne sɛ mama wadeɛ me sɛ gye adenti na wugina no so aka sɛ ɛne wo sister no ne ka kyerɛ papa ne sɛ adenti na ɔde saa na kɔbi wadaroma me da ase ti pese me hu sɛ wo sister de bɛka saa na wo ni hɔ enti wo yɛ dɛ na wo ɛteyɛ wadaroma na Krobea onye presenter kwa asema me ye dɛ teyɛ mimi wɔ adwumam me ni fie tinken kɔmɔ e kɔ so de sɛ bi fie me fa CCTV camera me bɔ hɔ bi ye bibia memhu de enti an ɛkwan me fa so teyɛ ne sɛ nipa na mne ne call me papa hɔ kwasiada na ɔyɛ konfo no na ɛfrɛ me dwada na nwumle no nwɔtwe aka kyerɛ me sɛ nkɔmɔ sɛ ni sei ɛna me sister panyine papa ba bedi no wɔ hɔ wadaroma sunsum asɛm na me ohwɛyɛ sɛ ɔne papa bedi ano adeɛ me ba fie nso me ba na papa sɛ me papa me ba na me ɛbɔ bɛ kwasi ɛdwada na me free fie no ɛna me ma carpenter ni sɛ ɔnkɔ rivers no problem wom ɔnkɔ no ɔnkɔ yɛ rivers no afin so ɛpono na ɛdamu no ɛpono na sɛi nti ɔnkɔ no ɔnkɔ yɛ ntimi ame ma no 4 million sɛ ɔmfa ndi sɛ adwumadeɛ no ma me ntimi kɔ krampam ka kyɛn sɛ mentimi ɛntena hɔ ma no nwie adwuma no ntimi ame yɛ dan ne safoa mienu na Krobea de ma no sɛ ɔngye no wi a ɔnto pinu fa safa no kɔma me oluman na nwumre mba na maba bɛgye ntimi kɔ yɛ no patcho mo 20 me 26 years 26 patcho wan wadaroma akakra no anya 30 patcho wan meba me da ase atie for kwakwe nok ɔno nso ne nkyere mu no wakyere mu bia Desmond sorry na asɛm wei sɛne ɛteɛ no akɔyɛ ɔfaase 19 kuru wa mia
ne nan yete umia eye owo faase ne ya baradia ba akwaku bedi nkia aka kire o se fatu trim from now kode se o papa otiase ni fie nya odia seme ade a dwumadi a yedie yi maka kire mapamfo na minya bida unless say ye be hwehwe mu ahunu say wiri nie wiri wei enya nokore eye fogere wiri enu ne be wuram na ye hunu nokore wom ne atu de ye fogere wiri agu de ye authentic wiri se me papa ye wiri no amame a se ne wiri ne ye authentic a me Krobea me nkotu muda. Do you know why? Unim die ntia papa na masa ni pakro ndai ana wa man ne japade papa tiase ne japade nya odia saade we emetie emfa nhye mutrim se me wo me ba emra hye me se metumi hwa akwada ni duru baabi akwada ni nyamfie bi duru baabi anya me papa na me hwe ni bie wo se me hwa me ba emra nhye me ba muntie sa asem wo ya make ye Emran shame ba there is no law in Ghana a compelling akwala say wo o papa na hwe odi uduru ba bia waduri hwe o papa emra bia ni wo nemom akwada eso a eye nhye se papa o be hwe akwada no ye wo mfi akwada ni duru papa o nhwe akwada ni bio akwada na ye ne pe eno pa obema obie papa tiase maame tiase a eyo meja pade won kan e banka me adua me de hye me matrim no se me meja pade anya odia me ba meja pade anya odia o anya odia de ya me masade ne se me bre me moja ani me hyaw de wadrum pempenso obi se be ya wo so betumi apreapre odie na mama mewu no ameye me papa eja pade me mpesa abudia keka no kora enti me were ameye no da bia me ye video ede to hoka na me wie kura no amaka mensam a meka de agu so wa ya be ma no se bia me ni ho a sesano me yenhwe enti fa hye utirim nne se ye ansa na mebusa any other question no fa hye utirim say o papa fie nyo fie unless papa na frim ene wa ye ne were se wa anye were a ye wo mra ye de che papa ejapade ne ye de sa mra na chama wo nsa aka ode meba mesa ba so Rusty Ampofo se nokre bi wo ho a o ka de to ni pani ase eboa papa yi ono nso ne banie sabe sa akwada yi okoda nkwanchai na nipa bonfo bi koto hye de sukuna papa no ompe entiane edie na abenti a ede sa fracas we aba Ose na Krobea, I like your program. In fact, o kano krene do tu ni peniase. Meda se Mustafa Alasan, ose akra Krobea wiye yenso ye wosubi. Nyankopon Israel. Udwuma die yenim sa asem we die be bia no. Anu yie beba no krebe dadi. Eto de bia oho. Hum. Ede nsemba o. Hum. Meba. Sesi aye ka sei. Odifo mo na mokọ hum ni mo. Hum metumi aka se de sa akonfo kro no ka kire krachi wenya ne sister panyini ne ho menasepo. Very good. Enso menya difo menya konfo ni bi. Very good. Very dini ho ya pa. Very good. Enso minim unless say yenya sa akonfo kro no no kire ye ni hunhum no okọ ye no rema woduru ye no okohunu sa ankomo no ansana because and I'm saying on my way so home etete abusuan ntemo I'm telling you hunhum de mi hunu ye say etete enti odi emfa nsa konfo kro no hunhum sa de no krachi unim no ene wahu me ye konfo ama ben na obi ya me client jataba ba me ho
me ni jataba ne deali na mahu so obi plan de enye ensem fatafa jataba ho a fast na meye de sasa beye na papa ikura na obi ma na dwen enya masa sane adwen no ama papa na dwen asa abakra chiwe so me nkofre kra chiwe nkoka nkyere ne say ni say na wo konfokro no kan ye no de na aye fa ho de bo a wo sa kra chiwe wa anye hwe enti now wa cause problem me matena busumfie me matena busumfie enti sebe ensem bi wo ho no mo a ye nka no keke ko viambonza nana akwa be bro nana mejoso na ho te say nana wadaroma mpaebo ni nyame adum ti bibia aboko ya da nyankopon ase ena wiei wadama meni wahia that's right na nipa baako wo mi wiase a meni hia ya meni gie eye wo kire se wo ba afidie yi so a enkyere ya wo di free faith homeopathic clinic ema ye no ya na mani gie o me a me fabi me de bomi kotodwem me na mo ame kai kofi kan sei that's right faith fo waduro wonum wonim de asem wo ya wakan me di yesei a ebeboa me kai Dr. Kankambo adu be kan asem bi kire me na me de saade ne ye so na Krobea opa fabebo so mi si wani so na opa nom natural di natural we fish menu meat na hade me yes saade no me ye no 1 week po na dura homatia ai wallahi edura homatia na say mo wonim dia no yankopon achem nim dia ena wiei fa ye wurem fit homeopathic clinic dia ni enti mfiri mo nana nyame israel ni adwuma pa odo ya o magana nyame onto nkwana mu no mo ahode da ne da yentia prophetess Dr. Elizabeth Faith or the Faith Homeopathic Clinic ano ye chiati fo nyina no kre yade ya de pa enti ya na Faith Homeopathic Clinic ni suade hu kese pa ne se obi bi o yare bia benya pomden ho tie na obenya yare sa yade no bekwa emabiem na de tie nie yade mfa kwan ba ko so na eba kwan yade fa so ba no kwan wodo pi na yade bia nso woni obani padua mu a oye ni padua no obi a wona adwuma obetre ni padua mu a oye so amoni anko yade ho na se betre ni padua mu a ono oba mu a oye na adwuma enti o sei ni padua kwa no vital organs na ebe mu atena asase so ache no o sei no enti so amoni anko ho no ansi ni kwan ntemu a ubedu ba bi no baka se bia bayi na ye wo but na nye bayifo obi anu moduro saa ne yade enko but onim se ne yade no eye obi na eye ne saa enye yade bi ho enye duabo yade bi ho enye bayi because of saa che wo hunti amena kwese de obi na eye no saa na tie na ho se da me ka kire o se nyankopon bo ni padua no odi niema wodo pi na ye ni padua no a eboa ma ni padua ni nya ahoden obi a ho ne de ye obi o aduane obedie no wudi a emoa ye obi o a obedidi anwumre ade be sakakra wo na didie mu obedidi but obebre ama kopim sa de bechi obi nso bedi sa aduane na obeda ama no ho adwono ni nyina ne se obi a oni padua de we a esi eye ne dwuma fa eno nti ye ho no ye nhwehwemu no a ye hwe oni padua no so ne waduro ne de ma wo obi o a ne yade no onim yade a wo Ghana ye ntam penhwehemu ye obi be yare otisen be bia ne ye na wonu painkiller yo painkillers ahodo pia obi o ba ye nchen a ye bona mane say we painkiller bi ti na ofa cause aseni kidney no painkiller bi o ha no odin pro kidney ne so kidney na ho odin na adwuma ye so o ye no woman pressure ompe yo bibi o ha friend GFR no eye filtration rate any kidney bia ya enipadua wo bia no na adwuma oye no I say ye adwuma 90 plus enye percentage 90 plus the 90 plus na say kidney no na adwuma na oye no eye okay soni wodwon so no a else babonte no nsu a onu aduru a onu niema onu bia kidney na soni so enti say osoni so a else osoni so ye okay enti kidney no na adwuma a oye na ye adwuma so wo ye de mani padua no cause we imagine say onu oyi fie fradiem na fi na babonte na de ye na tena oni padua eye adwuma a edin on pressure enti yensu ye de ye ne say ye yare kakra bia ne anu painkiller
ye adwuma ya bre be da atena se ahome no ne anu energy drink enti saa ne ma we ya na de nam saa enti kidney ne nso lo operate na wo de ade a no ode ma no a ompe enu nti to da bi ho a odwun so abon se pampan wo dwun to da bi ho a odwun so gu abon se dwun so ni kala no atesa wantimi anya adwuma ni wa faili enu ni kidney failure no enti filtration rate no eye free nanti ko nipa bi a ode na chese kidney ni so ne dwun so no so yi se tiba 80 a na chese o failiba enti ebetimi atia basa ansa na bedru 15 no na chese o hia dialysis machine cause entimi nsone Johnson no suye enti Johnson no entimi nsone suye enti Johnson ni bia fra omoja no e na wonso akoma no so na che omoja no ti o che no cha Johnson fra o lungs no eye wa harawa no on pensio enti se o che omoja na se sansio Johnson fra ekotamu a na no so ebeku enti obi o to nsuo mu owu ntembia nsuo no kona harawa wa e o so owu enti ebasa wo se wadwene no ene ma information woni peduam bibi tiwa mo ate yawo odwonso bede ube ebe di wo so person sa ko toilet ni ade wadwene ne ma sa information bia enti nipa bia sa adwene ni nso ho ka e ma information no to was steady ahwa obi onya stroke achepa no na adwene na esa chensa dwonso de no enka nkire no enti wo wa no no a adwonso de ho because adwene ntimi yesa adwuma ni bi na on se o steady hwese de nipa bia nsi tie na nyankopon ye ne se enema num 5 vital organs no eye o kidney o liver o lungs o heart and o brain sa ne ma we na ya de anyame ye ne se emu bi ye adwuma ye less than 10 seconds na 5 seconds e so free is o enti sa o hwa obi ye na adwuma de bo na yonko enti se Johnson no ejina ho che mema prostate asem na making se Johnson gina ho cha ana oba kra Johnson gina ho cha de tie ne se wa ho pese e fi e o se ba emma no esa sako back ti kidney na ya prepare sa fi na inipadua ne mpe no se gina unipadua mu cha no no asa ko kidney ni mu kidney ni so mpe fi no o se sa na tie de ne wo so ko eye liver no ti liver no so dia no no so eche ema nipadua no enti Johnson kra we nipa eni kwa so ma Johnson egina ho che okay cause anu odin enipadua ne mpe ena se emra bonten wo so ma ne ma enti be me bia ne prostate enye ya in prostate no ahono ama no Johnson ba bia Johnson no ebe fa aba no aka mo na Johnson ni ntimi ma bia no ni kidney say ntem because Johnson na ese ba na no odin no ntimi ma it was steady ahia obu ho ba Johnson go na Johnson na sa obu ba Johnson no te pampan obu ba Johnson otim say Johnson wenya no ota Johnson obu obetima Johnson tentem sa obu on so o wa obon say Johnson no okogina wo so o Johnson a o te say Johnson de no obechim kitu ebne beba ebia ba no so no da so te say Johnson ni biom ti obeya emba nti basa na ni kidney no essay na ade e ha adwen kese ni say ye num aduro wa bra ye nim yade na ye num ho aduro no obi nya hu se ne ba bia ne ya no no ade na adwen na kire say we de yade we ntimi koto aduro we ya de anom ebia na nye sa ade ni pedua no so no ade a mpe komu a e wo se wakoma no eye adwuma boro so enipa bia wo se at least wakoma no every 1 minute bia na akoma no bobe 2000 enti wo se che muja be 2000 gallons in a day enti sentimi nche ne ntimi mu ya anytime bia no onipa bia no wo sore no pa ase wa unya adwuma bia but wa bre enko wa danya ne ese enko wa da wa home no wa sore wa bre unya hwe wa bre afi nso na abekọ adwuma wa onipa bia na ade asore no pa na ade bekọ adwuma no abre wa de fre nwumre abepuma no pa wa sore no wa bre dia na ni nipa dua die nipa dua enti dia tie ne se nipa bia no hwe wo yade no nanum ho aduru enfo tim no mu aduru okay unim se obi o high blood pressure eni kwa so onum nsu a enyu but obi was high blood pressure no onim but onum nsu a enyu ye obi bi o ha ya ye frɛ no vasoconstriction no ye say onum nsu na enyu no a na o blood vessels no enti no ese muja no pompi fam na aka amoa enti ebasa na bo so akoma no bon tentem di wo num nsu a enyu no bia no wo so onum ya na otia ya na asa wo home tentem just all the pressure akoma no enti o muja no or the pressure e na boko ene nipa bia nso se o pressure kosoro na se unya vasoconstriction na anytime bia ku ntem because emuja no de se ekono enkosa ene o vasocondilation na no de ono no ebie blood vessels no nti moja na yesa kono eno nso koboro so ni nyina nso nya mani pedua no enti se once the do ni pedua no a
ɛno nti na obi wɔ hɔ a ɛsɛ onipa wei no ane ne nɛteɛ wawu na ɔnyare wo a wote nkyɛn na aso ɔnyare o but ɔnyare a ɛgya ahye no nsuo amfa no da yɛ mu amu no adɛ no wawu kyɛ sɛ ɔda no ɔyare yadeɛ wɔ hɔ but yɛbu yɛ ni gu so ɛnɛ obi ani yɛ ne ya yi na busa ansa na de duru agu so but won say faith me party clinic obi bɛɛ hɔ ne ne yɛ ne ya yɛm na duru mu so obi timi ba wɔde duru agu ne ni so saa ma onu di nkɔmɔ a onsu ba de ne suo taa so ne suo firi so ba onsu yi obi timi ka sɛ ɛbɔ asimeni so bɔɔbo bɔ hɔ ohunu bebrebe adeɛ bɛn na ohunu yie anadio twin drive adentia ɛhyɛ aseɛ wanyɛ nhwɛmu sɛ glaucoma cataract syphilis wanhwɛ anaasɛ ɛyɛ ɛtɛ na esi n'ani so wanhwɛ nti ɔde aduro gu so saa ma akɔfa hawa brɛ no hwɛ sɛ yɛ mɛmɛn deɛ na wo ka mani gye ho no anytime bia yɛ exercise kakra yɛnua ne yɛ deɛ ɛsɛ balance kakra nyɛ de bia na bi dua aduane baako saa ɛsɛ gya wo nom nkwan wodi fruit kakra vegetables kakra yɛnua no pintin bia da me yɛ mpanyimfo account etimu ntino yɛnya aduane bia ne yɛ di ahye efu nti sa ahodi wom sa ahodi nim nti nipa no onyini nu ba bia ɔno ɔba bɛda agye so ɔno maduru ansa na ɔno ɔba na yɛ de ada nti imagine say abrante a wanya free 20 years eko na wo timi no maduru ansa na no oba da na papa wanya 80 years 70 years no so obeso na yede da ono so be den enti obi timi no maduru adu we nso yaduru ano odin so steady obi a onum sa aduru na de chi a otimi ramsam ade chi otimi se nipadua na bre enti de America chi obi ane se wo yade no ye nhwehwemu ye free medical screening ba be ye bi check ni pedua mo ye wo faith homeopathic clinic ye check ma okwa ye wo mfidie a oba wo nkan yade afidie no na be kire yade a ba ni pedua ni mu a kire kwan fa so ba ye na kire ne aye ni pedua no na afidie na kire duru a ye mfama wo tie check wo nsuo mogya e na wo body mass index ye check we nyina wie no ne ye hu na duru de ma ni pedua no a ebeboa wa yade ne be kwa e kwa emabim nti ni pebia no menyi wadwen sɛ wo de wate sɛ obi koto aduru we no mun enti wo nso wanya yafunyade ulcer ne ba wo nso ukwa konum sɛ aduru ne bi ebi emwo enka sɛ obi anum sa painkiller we enti wo nso konum bi ebi emwo wa utimu sɛ wo liver no adwuma aye ne ya adwuma so hwɛ liver no contain cholesterol ne contain no any vitamins bi wo mu a ɛka bo mu a omu prepare bibi e friend hormones na mo ahoden na imagine sɛ sa cholesterol no edoso blues wo ni pedua mu a enye obi nim enu odi nuane a ebema cholesterol na san adan adoso enti obi ho bonso waye kakraka na nabusuam kese sa nim bono nko akese waye kese we kese nso affect bones affect o blood vessels no intri ne mogya no fam ya affect no to obi a waye kese blues bia the probability so obenya stroke high obetimi nya stroke yade bi ho oba obobo kwan to o ma stroke ba bibi de say diabetes otimi frawani otimi ma stroke o kidneys ya otimi frawani ebeti ma stroke enti sa yade we nyina wan hwehwe na sa wo no maduro obi enya infection nti na ama ne be ma ne ntimi ya adwuma yi infection nti na ne oba wa ma wo hu nso fitaa bi wo nase but no anso ode aduro akwhye nase se opese sa na mani twa ade no so wo ni peduam brani enhwema wo na na me de number ni twitwa homeopathic clinic fa number de mame na number faith ye di adwuma no 0244 58 59 0244 58 59 Tigo line is 0275 96 94 0275 96 94 14 yenkrobata no Ghana hade bebi a wobia no ofre number no anemum so wa akrade a yo Santa Maria Obuya Junction Antiku Junction wo Kumasi ade wa hene makokobi 18 wo pe yo takrade enko Anaji police station in Chenho obi okoforidu ya onko Pole Junction Landry Managers Road Western Region Obugoso Old Asida Bogadan in Chenho Mr. Nkasa yade we ne bikun nkasa ya be yade nkasa ya eduabo se o kidney se ya o na se tate wo fuchi wa beka se dua obedani dua sa enye yi obeka se bia bia akọ na enye but na wunya hu ade kodi e hawo Mr. Nana de watie no onfa na womra mo ene kasa etiefo na wi mi kofi na me na bo nkomo no na adofo Faith Homeopathic Clinic onu munim de
Faith Homeopathic Clinic ɔnom waduru enum ketenketefo no nya yade bi akora no ɔnom di aduru kan wo ɔnom ne wɔn fidi a efiri India no ɔnom di yɛhwehwɛ mu wɔ nipadua ne mu aduro ni bi wɔ hɔ a ɛboro wa hoɔden so ɛnsɛsɛ wɔnom ɔmo hɔ no ɔmo nya ne saa yɛhwɛ wo nipadua na hoɔden nti wɔse sɛ moyɛ ntaafoɔ koraa na obi aduru a wɔnom nkɔ enipadua ni mu duro ɛne sɛ ne yɛteɛ ansa na afidie na atwa ho aduro ɛde ama wo wanya wɔnom ahoma no frɛ sese yɛyɛ na deɛ wɔnte aseɛ no ɔnom mu a wo nkyire mma adɔfoɔ ne ade hyɛ 102.9 OTEC mo afidie na hadam ntwa me ho kakramra apomode mapade eno ne Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso woye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada me nim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoɔ yi atum Dr. Time daso menya wudenie woye kikim abna na wo ya yaro fa here Midimafo Herbal Clinic asane nyina Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso me ko ho a wonom hwehwɛ me mu ɛyɛ me diagnosis no ɛde be ya ka diagnosis ɛno bi ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔkora ɛnumpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yade mabio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no awɔ nso ɔte tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wo na firi yade ɛna apomuden so yɛnsira nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ o magime aduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo hane akyire asikyire yade mojabrosoo kokuram ahotutuo ode epua bɛ ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos waye
mre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic area no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heyey mi kohosisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Ewra last meeting man hu wampa wodi bisa o na sei die yare kitinkiti bi tete me what abra amuzu herbal clinic enro wo ho na wo he pote me sorry anopa na mahojo maposo nyina ya me ya enye wo hia amuzu p ebetu ase one time eto dan so a na me yem keka me metine me mu kra enye yi afei aduane to me yemu a na me wu wo hia amuzu k na me so mi oluma mo giant mi ni afurusane yi de wo hia ni amuzu garlic bitters na amuzu herbal clinic ni no wo nyina ni debi enye wonte amuzu herbal clinic nka yi owo amuzu herbal mixture so wo hwe moja mu ye ka kire se wo malaria nim amuzu herbal mixture na mom hwe se oba wanyem oba tan ya wo ba bofra nufuo ene akoda wo nyimfie dumienu annum bi wo pe ho asembusa fra amuzu herbal clinic 024 77 76 743 amuzu herbal clinic mauji hiyo chalo FDA agidwedi nkrato yatum gadget master no na hin na woto wo phone accessories and the bluetooth speakers ya ebokora tesa no wa hwe woofer papa bi nso so makachro say wo pe chargers hands free any other phone accessories quality papa dia any be home na me to bi ma na chemba bia woto no no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ni bo fofofo hwe hip power chargers hip power hands free reckless chargers and in the airport and the power banks triple power chargers triple power sound bar triple
triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories, all kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusubempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a Honda water phone accessories. And I can see me, Sabahunu. My mistake. Oh, some go to Yama at the mamma younger brother. No, necessary, and for so no TD. Now, say, Crady, a Joe Wusubempa adding 90 electronics. Abeka, oh, Wusubempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. I want any 10,000 to 60,000, 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 90 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, a quality papa. Wo Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building, no, the first floor, store number first FM 0607, and the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, who be who a Ja Owusu Bempa Enterprises. Afe wasanso opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anasa Frewan 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa bubuano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag ni. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hya ya me kan se yi ba kun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyemi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kase me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enunku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo 3-day malaria yi bi ansa. Se upetam heba misha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yakoya Yaba 102.9. OTEC ena efidie no da. Ena wie wutie, ena wie o hweye. Kai na hyade nso se asemu ya ewo ye nimu yi. Medinki aka kire wo se eye wo faase na ntini kuro. Na we no eye eja ene oba entem. Se wo bompa ya sre otwedi ampon ho bibia eye sre. Wa asasi so ejanom esi twedi ampon anan ejapa. Enti onko waja anim nkope bibi emfa hye ode nkotosre nanso wei efri baabi ena aba beduru baabi se wutie ya ehyaase efri baabi ena aba beduru baabi enka asem wei emasei esese ejanya ne ba ebanya ne ja na ja wo moa bi de boa ne ba mpempensuo yi mu a oboa no frisa ahokyere ewo ho ahokyere wo ho na mom esese eba nso bre ne ho ase no matter what o mesra de wo me hoda un decide de o pew no o de ahobrase ne nkotosre ene sre enti adofo de ebeye bi asemi anu ye beba ena wie hepa plus pavi plus boss eye nromi ensa ebinage heba for de aba ma bedwafo bem na aduro yi so onya bi na so no mo a eye o general well being wadwuma ena wie ya wutie mi se wo ye obi a yade edi uso atrantwi a onuama na amoto wura ba bi eto ne aduro bia na kasa ope hepa plus pavi ena plasmos se wonya bi nom 3D yade
wayɛ kɛse aboroso mogya aboroso ezikyire yade uni atenka wayɛ mrempam infections na ɛha aduro build a strong barrier ɛfa well-being ne ho enti yade ntumi metu so atise emenye kwa baabi etoni aduro bi ebi ho ye number ye 0542 778572 and 059 1367 Medimafo Eba Clinic Dr. Time Daso Owokumasi Ebu Akwa Agogo se wutie me na awie na wo ye obi a hepatitis A B and C wo ye obi a sebi stroke de wato form wo ye obi a wanya kidney ho haw wayɛ mrempam infections bi tetew wo ye obi a sebi utumi ni obada nso hunsuo ntumi nyem no o prostate aye kese wo pa wo hernia na fibroid yade bei na etetew wo de anante eyampa wa bre ewo yade yi ho onua papa no se bra no mfa time nto so ba wo yade ne bekɔ wa bra emabio 0244774282 and 0245616336 eye papa no number we Volta Drill Limited for nsuo se wo ye obi a wo pensu atu a onua ono mo a ebetumi atu nsuo na watu ne papa de amawo eye Volta Drill for onua boho drilling de emfa won mo afikyire ni senti ne se ono mo aben ono mo animdifo ono mo womfidie enti oba obehwe ba bi a wo tu no odi womfidie aba obedwabuom akwa asase na yase atunsu papa de amawo wa man kwanchenfo bi abetu na problems nko na wo face a odi efre Volta Drill Limited for nkofo ni ndim adwuma nkofo ni womfidie omanumbo nso ye no muntunsu papa mfama kumasi ahodwo da aban no main office ne wo ukosunwa itachima ne doma eho nyina obehu won number ye 0244 299520 and 0266 432210 offer ahoma we ya one wo no mbekasa oba de achia me akra me maw simano enum 28 5 minutes pepepe ko hey akra yo mama nchia ya TFO nyina titiri wo mo Ashtown a wo mutie nyina merwafo ne nkokrafo nyina mkan bobodin a wa hwe ya twede beto akra asemu ye hu so nyehu di ntira ehu ne a enyehu ne se enkane na mebanie ebi ni ho enkane na mpapa nie na ebi ni ho na emom enkane na meyiri ni ebi ho enkane na mempena nie enkane na meyonku nie ebi wo ho abusuansem ya ye kan papa ye ne bai ekosoro bafom akra no a akrachi ne papa enatiwei ana papa enso kosoro bafom kra no a ne ba enso so enatiwei menye ni se papa na baabi na wahunu se ne bai dagatem anase enkrofo bi bu no anase ye na yakayaka dia na ni beje se wo bo ne nsam se ene de ne ba no na ye bu no anase ne ba no na edagatem no ena saa nso na megidi se krachi nso so se ohunu se wo papa sebe enkrofo bi bu no ana wodagatem ana wahwe ase wo baabi no wontimi nsore a na ni beje se ne papa eda bia bia etesa ne saa ninti ena meka ne se ehu nso so enyehu na ade baako aye mede ewo mu ne se papa no nka se edan no wo makrachi ni baabi na ne nkasa ya wo kasa wa ha kire se wa kire akwada abofra no baabi a onu susu nkwade ma na nka wope ena eba no momu se eho no de enka ompe na wopa ha kire se ankokọ na ebekoturu ana akra won kasa se wa mane baabi no so wompe ena onu atusu nia wope ha enti ayire so paso a eyetefra hwe ase anania ebutu asemba ko a me pese me de eka ho ye se ewiase ayewei ye nyina yemfa nche yetiremu se de wode na ade no wode bonkum ena agye obi a waye na ade no wotumi se ne wope bia wode ye emantie Ghana mra ne kire se onyamfie du nwotwe a o papa timi tu free ni vie o fie du nwotwe sa mra na me nko amenyi ndum so ye mra o timi tu free vie endi papa si na ade a o na wo hu tumi se wode mani pa so masi
ebetumi abasa ne ma wo ho so no aye we de acha abonte so fro ana na your office ye bi anzi esi de ono anu aduane ma papa no ono anya fie mu a na ne ba wo no se be ne be ma no ba no e ba we ne ba ye no ni ama ne se 2 billion and 3 billion efie no so nya se esi ba bi aye yi o ba bi papa pa de ono anu na aduane kwa what you say ona de ne ho ena 2 se papa eye na ade na wo de ma se Krobea age ene na ade chi na papa se Krobea fama ade ma me a onwuye no utimeje na ade eye ne dia edan ni suo no so ba kofa katapira abedwini nyina agu a obetumi akofa katapira abedwu agu posi ni nche no obi anche no ona de ne ho mi amedia endi se krachi ka se o ka se so koda dan ni mu obebubu agu o ka se mi ache no e kwa be so na be mi ache no me nam de me ho eye odia endi se mi bugu na akofa posi fo ba no m ka de ntina wabu agu na me ka se oh se mi pese me se sapran no ana mi si abrosan a aposi fo no be ka se wabu agu antime si abrosan die be che watum enti eduru ba bi a me wafa ase o hyase yie but ekoduru ba bi no na echia o de adwe bi na ko ye na adwe na o de ko na ye ba ewi ase na o penintentem wati aje se de o ko papa nchen ko pa ne che o se papa de ma ye bi afa cheme se mi ma mi ewu mi ni obi a wonko a se mi nya oba bi kra na me ko wa no a olumai wo na be gina mu akogye ama me enti maba jime papa se majo papa so woni wo da bed ba ko empa ba ko so wodo na hyase e ba se bire bi atwam kra na wono wo a obi a woni wo da dan ba ko de wodo na hyase e ba se de no osi em ko na mato apo na mato wei na wodo na e ba Krobea Asante kotokosi ye huhu akwada adwo so na yaka bole junu kuta akwada no a opa bi aka no wo ka obesu timami hu ma hu no aka kakra no aka na hu eje na ni wure on kai kra se wo we oboa no so na wo ka bi sanete enti ka papa yi woni na yesa ne beduru abi no abeya ne doba emfa ho ne ne o sister mpani fo no bra mu nyina abeka ho wo mo ma bo mo bra awie wona sese ewudie no ehia enti ka kakra na nanka wo ko ne beduru abi no odo na yemu a but wa ma na anye eduru ba bi no na yesa ma me fa ni ede nye dai emfam na ne nyina ye nkwada adwen se wote ya se wo se wo san edan ho ese na otwe ese ne meba ha o no papa ekodi enkomo se me ni me bra beba wa ye san edan ho ansa na obe san edan ho na ye warning e ya hyenso de se bibi be si sada no enti enya hyenso de ansi ahuro me ansi a enti wo ya kwada wonim yenye obi a ye san eyi ye se me de san ya fa san ba bi enso nka ye mfa ni agro na me papa na otwe se ne ye beba wo ha o se me ma san da ho se me ka se me ne me bra beba ha na nya bone so fine wa dwi mu na nya bone so a de wo ka ye no aye bone papa bi na ne baka chen se what do me and was ye kwadwo wo didi matem was your papa what do me anya tem didi o was what do me anya tem didi ho na aka what do me asreda what do me anya tem didi na so obi anka what do me ba wa bra ne sigu so a wo sreda ansa no obi abeka what do me bia no na de bu afu enti abra wo de ade be sign down ho se sei no na che se bibi e wo ho a sada no bibi ebesie enti akra oba no o jane na agu na so pepa firi ho a enye yie enkane na me ba no ebi ni ba bia enti umpo oba no wanya wo na ba no so de ba bia odi ni tiri beto no ye wasem enti akra yenwie no na wasiesie bibi na eja akra wanya ba bi de ni ti ato se be ya adaachi bi obeka se me so me dam papa fie eda mo akra medase arofo na akwa champo bebam sabia krofrum ba mu hene odifo nkwantabisa bebam na sesei de moma mene Shadrack enkasa na mpamcho samoda so kaya bapa modie ya monko ho wa won download app no ko sesi ana ko download app no o ko Google Play Store o ko App Store now download o ko hwehwe abapa mo a uhu a download sa o download a enioma wa ha o wo mo ton nioma papa o mo nioma ni nyina ye papa the biggest online shop in Ghana se wutie me na awie yi na woni ye didwa ade a wuhia bia won sabeka e de free ye nchen ha na awie yi uniphone na ade be download app no de a ye number e ye 059 338 6133
ɛna 059 339 1848 ofrɛ waka deɛ wɔpɛ na yɛabɔ ne boa kyerɛ wo na watua ka baabi a obiara ne yɛde abrɛ wo abapa mall ɔno mu adwuma ho te ɛnɛ shark akɔaba akora bɛgye so na mpom te sɛ wadeɛ nyankopɔn adom asoɛyɛ yɛ bɔkɔɔ deɛ asoɛyɛ bɔkɔɔ papapapa adanseɛ ba nti akora mɛka sɛ da biaa de akyi bi ɛnyɛ nhyira very good na yɛsɛ nyame nhyira ne ma nipa yɛ ɔde nokorɛ nipa ka sɛ nyame nhyira wo a ɛyɛ sen sɛ wama sika no wadome wo sure ɔmfa mmɔbrɛ biaa dabi asɛ wafa sika wo fam ɛnyɛ wo dea wode Wode totɔ yɛ adeɛ a ɛnyɛ yie nti akora biribi ɛkɔ so kama yɛda nyankopɔn ase ɛna wia yi dawood hebal mo na mo kama yɛte aseɛ sɛ dua ɛma yaresa ɛna wia yi sa yɛn yadeɛ meda se nana yɛkyea watiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa meba yi a no na nka doctor ɛba live nanso ani gye sɛm bi a apie hɔ yɛn nuabaa bi ofiri afidwa ase last year ɛna ɔbaeɛ yɛbie hospital no foforɔ no awo yi a ho nsɛm akora sɛ yɛn nuabaa no baa yɛtoa so bɛyɛ sɛ mprɛnsa no nyame adom ɛkɔpaa ho ama wawo afa no wafa no ba na wonim akora wɔbaa nɔpa abɛdi live so a ɛduru no so a wakɔduru consulting ɔhwɛ doctor anim a na wɔsere akɔda ketewa kura no ɛna doctor bi saa no sɛ deɛ nti a ɔpɛ sɛ sɛdeɛ consulting ntiɛ ɔsɛ doctor mede wo nana ɛbɛkyerɛ wo ɛnti na mene me kura ba na akwadaa no yɛde ne too ɔbaa nso yɛde ne too sɛ yɛbaayɛ no report ɔmode baayɛ no doctor hwehwɛ report yɛde baayɛ the first time ɔde baayɛ na yɛsɛ awodeɛ koraa gyina na awodeɛ no nsuo gyina mu enti awodeɛ ɛden but akora nyame nam Dr. Dawood so lady ne sɛ doctor sɛ mɛtumi awo afa me ho afa me ba ɛde akwadaa no ato a maa mɛda wase na emu mede akwadaa no ɛbɛkyerɛ wo na wahunu sɛ adwuma pa a wɔyɛ no woba Ashanti region afidwa asɛm nso asome so aduro wɔ hɔ akora ɔsere saa n'ani agye ɔso doctor akwadaa yi mede ne ma wo mede ne kyɛw ɛnyɛ wo a ɛnyɛ nyame ne fa wo so a anka mennya bi akora baabi obi etie bia na ɔnde ɔnka na koma nto ne yam na Dawood ba hospital sɛ dua ma yaresa agye sɛ wamma obeduru asoyɛ hɔ nko ade a me nua ba sɛ yɛ awoɔ no ho nsɛm a te sɛ de yɛ nua ba yɛ aba ne yɛ a wɔde live so for consulting sɛ ɔde akwadaa bɛkyerɛ doctor ɔde tu anamɔ na bra na woba yɛ bɛyɛ nhwehwɛmu obi wɔ kɔ hospital yɛ aka kyerɛ ne sɛ ebi a ne fallopian tube ne mu asi ɔmra deɛ ɔto kosua famu ne mu asi a ɔbaa ɔtie yɛ tu anamɔ bra Dr. Dawood bɛboa wo emu bɛda hɔ bɛrima ne bɔɔ yɛ ne dɛm pere ne yɛahyɛ go ebi nso a wodeɛ no wawo pɛn bɛ emu ate emu atwe ɛnu a maame bi frɛ na ɔso wɔ firefire asenfo su akora ɔno nso bae awo emu nsɛm a ɔsɛ ne ba a wotwa to a ɛnɛ nyame nam doctor so a wɔsan fɛfiri akwadaa ne de 14 years 14 years wayɛ awo nuru na akora ne ma ɔba Dawood ba hospital doctor de ne to aduro so ɔfrɛ no a n'ani agye wɔsɛ doctor report ni nie moyama kɔ hospital akɔtwa scan menyam 2 months nyame nhyira wo enti baabi obi etie biara yɛnua baa sɛ wotie yɛ a wode ka wakoma no to yam na bra Dr. Dawood asoɛ sure na wo ba sɛdeɛ adanseɛ ne bɛma no ba doctor pa ho doctor meyere nyam bɛma na efrɛ doctor wawo anigye a ɛwɔ fie no ɔnso de bi bɛkɔ good deɛ hia no sɛ wobɛtu anamo aba yɛwɔ adwo so krapa sɛdeɛ nana kaeɛ no Metro FM dan no mu a yɛyɛ adwuma dwoɔda kɔsɛ memenda anɔpa 7 na doctor sɛ yɛahyɛ adwuma se yɛyɛ adwuma akɔpem sɛ nunum bɛbɔ anadeɛ twa toɔ bɛkɔ ɛduru time bi kora doctor awie consult bɛyɛ sɛ anwummerɛ nɔnso because obiara bɛyɛ sɛ sɛ wohwɛ no enti Dawood ba hospital yɛgu so bɔ adwumaden akora yɛka awo asɛm bɛrima bi te baabi wɔ sɛ o me deɛ ɛnyɛ me lie ɛyɛ mmaa ne deɛ bɛrima na ɛnyɛ m ɔbaa na ɔbaa kiipu ɛberɛ no so a wɔde apie na bɛrima nkwam a guy bi ɔbaa last week ɔne ne partner ne lady ɔbɛware no ɛne bae guy kasa bebree kyɛ sɛ gɛ na yɛ din
Eja be mo be ware oba e de no ka akra o se wa ya ono nso pe so obotum ansa no wa ye no wa de kaish akra unim o kasa bebre kansa bebre doctor bisa no me ho de me e be ma ye ko ya lab test ne nkwa mo akra 2000 kure nuru ye enro asemwesi that means o be ma no e na o ye problem no afa de owie a opo ba doctor mesra opa na chewa we eti be ma bia wutie da wo ba hospital so de enka chibra na wo ba sa wo da form team be ma e ka sa wo da form team a be ma no ba yesi ya pagya o pagya enra de call one of your sister station yes free car mu a taxi driver bi doctor pagya truck driver bi nso a ni me to say hey doctor pagya doctor we dro say eti Dauda ba hospital ba bi a wutie bi adadi o de say o mema sam nko ya bra awukura Dauda ba hospital se bra ye be boa good e be pagya akora bi ana ye sichiri ade anase mujabro so e na ama ho djojo umfie no be man kase mi age ni ba bi a maduru nti be ma so wakoma da so ye adwuma wokọ northern part of Ghana doctor ko last week obi a wedi 95 years etimi anyam na yire how much more say abranti of 28 years akora no oba besie mu agisi wakọ no maduro bi ansa one guy be free doctor free bibieni was so no no aphrodisia na ma one day ne be ma ni gina so abre obre ansa na ejo enti Dauda ba hospital say bra say yes sichiri ade mojabro so na ma o mema sam akofo ma wo ba ye beboa wo ebia na wo de no nso ye nam yare nam yare bi ti say syphilis e betima atena wo ho a obi kura ho aye de wo no obi de ne ye de wo no enti imagine say free ne nkwada bere mu a wanyine duru be say mfie aduonum akora di ni nyaache baro ni ko ni itie ya omra oba Dauda ba hospital a Dr. Dawood be boa no akora doctor number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 emfa ho ne be ma wonfi a wadi to anamo na bra so wakoma da so ye adwuma nko ade a akoma no pompi moja ese wo ho sori na wo ba adwuma umu ya woti ase nko ade Dauda ba hospital say be ma sa woti ase a ense so ka se me be ma wu how possible there be yare bi na ebi ama sa achima to na ba na obi wo ho a na ye kan wo se ni age nti okoba akon akra oba ne be ya man bi oba say doctor medium tua o tua so ebe wi eche ade be chini asore ko oba obi a owo diabetes doctor ehwe no na akra me ehwe diabetes o say doctor ma ehwe apagya na ansana also was it really yen hwe free good eti be ma bi a wutie Dauda ba hospital say ye kan man die mu no na won so aba akra sisi a be ma bi a wutie prostrate how na bapa junso mu how ne junso twa obi ho a man bi ye de ne bae na papa na ka na asem a o se no nim nsanom bare yawa ya wote ye de rubber ne share no a share no rubber be 3 years ni katite ye hye na ne ye de ahye no ye ni ye de ahye ni nyina ne so obetima adwonso bara kra ye de ne bae doctor de ne tu aduru so time cross hye rubber katita na yi awo no adwonso freely enti sa wo ye be ma na wutie anasa wo hwe ya odwonso no emayi obo hotisa adwonso de no ko gina ochima kakra bi na eba kakra nso anu osan akwadwonso omra Dauda ba hospital obi die no nso emu abia ne prostrate ni mu abia ma odwonso kra wo hu obi hu ane say nam ne nan ho areho omra Dauda ba hospital na ye kasa ya no so obi wo sa hawo na onka na komanto ne yem no omra adwoso krapa ye wo Metro FM abrosan na kan na Metro mu e hwa na ye wo ye adwuma dwoda kusememenda enti to anamon bra ebi ana ye stroke
odehie bi anya stroke enwodwe yare what the fan bra itimi de obi ba wheelchair cry ontimi ntinem na na se bi woda ye nsa so te sa akwada mo no ba doctor nya ewura consulting room na ode ne to aduro so a ye call krapa koye program ye wo radio station ho na papa bi ne yere bae also doctor how kai me oba afufuro ni mu stroke na me fa me nsa benkum no ewu enye adwuma doctor wahwe me nyame adome ho ato me ntimi meda awase na mate wo nka wa ha ntimi ba na nka mabedi adanse akra obi a oti ewia Dr. Dawood ho agye ni yare nko ana yenhwe wani ne hawde a yenhwe ni yare yade aka bia no to anamobre ye adwuma joda kosememenda doctor number ni bi oni famame 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 another 17 0201 68 17 that's 17 akra Eja Oshra was medase pa adofo we ye shark Dr. Dawood Bano ena wiei wabesom wabeka de ye de akire onipa de aka eye wadamo ne a obetuo tu anamoyo bra ejeso krapa edane enkane na metro fm ni wo mu no dua ma yaresa nti obenya yaresa wiei Latus Enterprise enso okumasi krodie ye mu edum aseda house kwan so ena Latus Enterprise odini dwuma utiemi a utiemi uhia enioma bi tese PVC pipes bent fittings edi aye wadwuma plumbers muhia bathroom nioma telephone showers mope complete shower taps bath taps jacuzzi basins shower glass corner bath with panel open mirror water heater ene WC sahodwa mubenya ne papa no ewo Latus Enterprise ope Turkish door ope paint ope chandelier light ope wall light anase ope kitchen sink taps electrical cables ahodo mo pe pompe machine ni nyina na yeton bi na de ye ton so boda form Latus Enterprise your number is 0242 61 65 85 0242 61 6585 Eradi fie heba center ye Dr. Amankwa de da no obekuma se kronombo si a papa ne be Red Park se wo ye obi a enemu yade na etetew wenya problem ewo utrim mojabroso etwere yade ulcer malaria usisi yade bi ana wo mrehwe wo mpam enemu yade bi papa nse enini nhia natural o de be ye ho adwuma ba bia tokro da wo ni padua no bia no eduro be wura akoye ho adwuma ma wo ate na aboa wo 024109 3915 and 0549206633 eye the number ya Bolivia Enterprise Future Life Smart Foods no de aba no eye aduane eye aduro nwanwaso a ahodinro na ahyemu ma no de sayade obakumasi sofolaya alignment onmone multi home no ne de animhwa wa ya wo vitamins ni minerals 23 amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye aduane mu matonchom entisa wo ba wo kire wo yade hawmu ni ama future life nuane bi amo akodi anya ho asempetia your number eye 0246 010150 and 0242 878090 eje owusu bempa enterprise the gadgets master papa ninie mo amo pe phone accessories mo pe tu aton ana mo pe ne nkronko ato a aha na aba ne papa no ubenya bi mo amu use iPhone no mo benya original iPhone chargers wa ha ne AirPod wa ha ne Bluetooth speakers and ne headset ebi wa ha open 90 cables chargers batteries watch rechargeable fan power banks ne AirPod
ana wo pɛ ne iPhone charger 90 dia ubenya bi wo pɛ e-power hands free chargers ɛne ne cables ebi wa wo pɛ triple power chargers ne cable speakers ɛna power banks a ubenya bi wo pɛ reckless chargers battery airport ɛne extension socket a ubenya bi bre kumase ya kajetia di badge abro sign no first floor ana kajetia da mu ho baabi a KVIP de wodo ya waso ye ba ko ho efie kuma atoyemam trotro station MTN no ye wo ho nso ye number ye 0246331414 and 0266100400 sabia kro from be mo hene papa fanai me da se Krobea Asem we me ya se abanisa na akoye eja ene ba nanso se dede bia ka na yafidie no nsen ni bi ho ya de baso ya de baso se ebisua de na aboa ma wa wotifie no oso wafemu aba sana radio adwuma netie asem a yebitimi aka ne forma ma na yeye nanso ye de ba ne de abesua de na ka mehwehwe se ebia akwadai na de asam ne bae se o dan ya mepesa metenem me papa de ama me no esua me entinka se Asem Beba Dabi abedwa na wadawro ma dwato am de dwato ebesimu so se mo ne me papa nkasa na dan na eso no anko mfama me sana nanka wasa asam no baabi ese nka etono no nanso atiefo nhye ne nso sa anya akwadai na de o papa na baha papa na de akwadaa no aba ene ye twe akwadaa no baaye ese de o papa kani wo so wotete no wo ha no enu nti ene ye te asem so ne Krobea abrantie woni mrem woni chefa bia sisi ebra papa no te ase yi die se wona awo me ene wan hwe me sabre ni nyina atwam sese oburu mfie du nwotwe waso adwebo enti die opese se wonya sika na papa sabe oyare da ho na wo so nhwe na kwotu bia ntime nyere wo se die ntina papa hwe anyini awo na oni sika na oni de obedi wo so nhwe no ode ho na Krobea de na eya asefim wo mu ne se wo hwe ba maba no nyini a eba no eka wabo no ho no ontimi hwe papa na wo maame ma ne nuru da ontumi ba anko ba de wo no na ebe wo ba papa na se atere no papa ne se wakofa mpena ba efie honom ne baba akopɛ betem no ene ne mpena no enka etiriba ne tumfrifie ono nware ontwene mpena ye kan soro kan sase kotodwe nyina ye bui papa ne chew wo se wo mpene obetu ni ba no ma wo tu ni ba ne frifie ho ndi krache tiase sabre yi baby a wugina papa tiase ne de wonni wo papa japade mu fa ginutum ye wi Krobea de aka ye besre papa yi ni asre ne mampanifo no because wo hwemu a obi kura no omo nyinyini wo baby aka akiri aduru ya wale tete awade ase ade a mehunu nie ompanifo na hunu se ye makoda yi kwan ma ne kotena dan na opanimu a se kina papa ni ho a abaye ne dia obeka se ye ne dia ebi nso aso aye real wa ye will twam obi nim ebia omo mpanifo no beka se etsa dan no eye akoda yi dia akoda beka se wafa entina mpanifo no so mpese because mpanifo no ebinom nhihwemu kakra ye no eta papa ya chi mpanifo ni bi eta papa ya chi se sa dan na ka kire yi pe no ma papa ne fama no enti omuru ni se sa dan ne ye kama enti se kire bi na papa yi ni hono mu a akoda beka se dan ne ye ne dia ba ye besre papa yi sabe omamu ka kire die anka omo na omo papa no kra ti sei de waye obia yesifu ma Krobea yi dwato a na se papa wo de sa dan no ema obei na how ense ubibia fama no na wana o metena fi honom because say sade echi na bibi kura ni a obeya ne beso mu nti ye wi Krobea no de ye betena so fom ne ntu ni mana aka no so fo ese muchmu ni betena ye pe eye ne ba eno no munua eno no nanso agama kura de Krobea ya ne ye ka etu omususu nye takra ojem na omususu momuja sade akwada yi ho beye obapa na hi akwada nsamfo bi a wabedi na fidie so ne nsam bi waka de yama na tiase se yensem hunu yensoso so woya akwada wontimi fa dado ansan fom ese meko echina sade no kra no wa ye no ese no ye kohu dwatoa na mpata bi bam na papa ni sade ni firi ni mu ene wa bi ho no wa ye osa
ɛna wɔyɛ ma ne yɛyɛ ɛdi papa so nte aseɛ na ne ma ne nte aseɛ ɛsɛ ɔmo nua nie etu ɔmo yini firi mu onye yie deɛ wodie no ɛsɛ sɛ yɛde ma na yɛbɛkɔ dwatoa na yɛde ama no ne de asomdwe aba odifo nkantabisa nana Krobea aja da se eburu ne akwanya wo de ama mi ma me nton kranchia best shoemaker boshan ahembro no ɛno ɔgye o number ɛno a wɔte ma homa mu ti best shoemaker boshan ahembro no me chia wo ba bia wo bia ne dai nana Krobea ewiase wapa wa bi ade bia wo bo ani mu bo akire se nokore yɛmfa nto de sani ani ase fe no de sani nti ase wo hwɛ abrante yin senka ye ya sabi enya ado sabi eburu papa yi enhyehyɛ ya wo ye enye bone abrante yin so kwan a ode kɔ hɔ sɛ de na papa yi kan sɛ bone ta akiri sɛ bone nta akiri pe abrante no anam otu ye de ye niamo ho sɛm empanyina ma na hu sɛ niamo ho sɛm nanso otimi prese de bi me na me ye ka akiri me papa nte apɔ anase ma me mpɛ me papa apom dene ana me mpɛ me papa abra bom pensempensem mu ana hwehwɛ mu enye bone na baabi abone no ene musuo ne oyo ne ni hyase eye konfokro na wo fra abrante no Krobea yirefi sante kotoko se tika kire ebokuro enipa ade a wonhu ye wo hu ebekun no se onnimu a enku biti se yade bia hintaw se dokota kotwepie se yade ne daw so ayam chihye ne adwendwene kora yi 60-80% betimi ekun enkemi akoye se Ghana adifuo binom asofo binom akonfo binom malamfo binom se the Bible aka adifuo atrofo ho ase ye wa akonfo trofo ho ye wo malam atrofo ho nom nanka media nanka sunsum nyuma ana wose sunsum kwa so akonfo no ye ehu se we na kai ye die nke hia kane ya ho Bible so obesi ana okwan tiawa ama brante no ho ato no no ye sunsum niema bi ana kwankire bi a ebema papa na nya tema bi ana tinka bi se ne doba because utie papa na numa sema hyase a wo se me bemu ka akire enti no odamakoma so pa nanso de abesense wiem ana de abeda me ne me ba ne ntemti no amansakraye ayedai aba konfo ne ka sa asem no pe no nya mnasepo oni sister no ho mnasepo ne atwa Yohani suboni ti meti hei se minim se obenten na ha me ana obenten ni mi ha ho bi moment a mehunu so obenten pe e de ade so afofra be so ame bra be hu nipa ne bia no e de abufuo ayam hyehye yenhwe asofo bi no mankane wo maame na eye wo papa na eye wo endi so sa asofo no otimi ka sa hintasem no ana di fukura na konfo no bayi ana de obi so ni ne fia bibi ha no ana wiase yenka no krenfa nkyira dasa ma yempre de yebedie ni de yebenya keke na sebi enya do ya sanka anase ya hanya obi abusua ene obi abrabom sese abrante wonya mnasepa oni nua no ginyame councilor bia no obetu no fo obeti ni nua ba anase obapa mfa fie ni nyina ma no ompe ni nua na sem da enti mesre onna onim fom anade oje no hutum se oyesunsum niema no nipa wo haw ba wanimu a pani haw no pomasi bre enye we na ya onye we na ya nkyere ne yesikyire ne wo ebetuma mana ye dedede ne wanya tafre wa biskola ala bi woni pa ne nkyɛn eno mfa asomdwe emma o de bombo akoto fi esanse sesei papa bibia nkoda bedwasere de enti ase ma abranti enti ne ho ase onua no ne mnase pobi se ade bia na kwan bi obetimi afa so aye de be ma na koma ato ne yam no obeye nenso emfa ne ma pa bi emfa mre no ti mesre won o yesunsum nyuma won o je ohudi se wa ben onim fura frokote bra me hwe wa ben na onim fom a nipa ne hawo no de beba wanim no the good results anasa ade papa adanse ni mu aye pa obenya no eno na kire wo ben no ben na nye enkyere ne wo a wo de beto enipa na dwene mu anantafre wa bi a obenya na brantie no so enye nuhu bi ene kasade bi after fidie isui enka sempa bi nkyere papa no na papa so hunu se ye ne ba enye bia sabi enyado ontumi mefa me kofi kwanta bi sa enya obaka ekire da sense moja emodu sininsu da se buru da se enyado me da se odifo kwanta bi sa atiefo asemu yi me ma mabedwafo asisu adwa ewo fitiam
na yahwɛ nneɛma bi a ɛwuwo wɔ mu a yɛpɔnte kyerɛ krakye pɔnte kyerɛ papa yi na yahwɛ ayi afiri hɔ na baabi a ɛsɛ sɛ asomdwie tɔ no yɛde atɔ yɛbɛda 3p garlic mixture fo ase sɛ wɔdom boa me mepaakyɛw sɛ ɔyɛ obi a pressure cholesterol wapɔne wapɔ srade tam adɔre mu wotumi kura honhon a kɔpɛ 3p aduro bi natɔ na wɔdo no mo a aduro ne yɛ baabi ɛtɔ onuo bi a na wokɔ na woka sɛ wopɛ 3p garlic mixture wobɛnya bi